Former Jumadia Watuni de Fakye so. Nonso abo pa sima enan. La mo asemo aye bonyum na me to bi di akira na mo ofia mo twa bome no. Matini nyina. Matini nyina me da mo ase wai. Ayiri rebeyi. Yeso be ha se adidi kwadu ne bi. Ya pe bibia fa ye minimum na anyum. Abrante bi wo ha asem kese bi asi. Ene ye be hia no wo Fakye so. Enya asem ketwa. Ene ahaban mu abo a ye tabri no ede na ba beto afidie no so no. Wo ya abo a wate ni din. Kopie no so a. Wan hwa ba bi a wo be fa no. Eni se de wo be si abubu afa so ahaban mu no. Ye de kan akote hasuo dada. Yate hasuo edie. Na chese ene kwabena kasa watena se. Oh. Oh. Asa ewie mu die so a. Odi enu nyam shaba ne ho. Aso menti pensa. Odi biribi ne bo so ni asase. Ni nyina free wani masem ko yebo. Yankwe. Oka se wiamre baye. Aso men fifi efifi. Apuntwin kona chi atwikoya. Achiresa bodi nyina ti ewo badi eniu. Enti samani bi na ne. Oh, already. Asoka satura mani enuma. Entu minti na misubio. Empo say ya bi na hami. Anna wa hiya na hami. Anna bebrese bi da miswa. Oka satura numa. Ede ade mark ani mrenchi wo say already. Said ye tie bia no kan sam no. Na wo how bi da miswa no paya. Already be year free. I no pay me boss and pay away mount. Say a dear be a down so, a cabin a down so, a money be a down so, and near my agin Samua, Brabomu, which you want, and ya ma, what can't you wagon say? Baby, I do no mean shaman who come from free. We are saying, but you are no pay me straight trade and poker me by say Yadoma or no, and a riasi, any money menina, any dear. Yan ya fray Adasan, Chelsea, Timisa, our Brabo. Now so Israel young crumpony dear. But you ordered to be a enye ye memo akwa babiem mabadwafo atenase na ene ye woniema pii ade emaw ene tofin komo ye bedi nkomo bi wo ho ene eye sronko ye besan so amakwan memo afre abadwumadie ne so na won so akire wadwene 0551 931931 0551 931931 0548 931931 eno any number esese otro ede to obreso na ye bia homa no a sa number no aso e na obefre ede afa anopai bedin ede Tofiakwa Rocky Junior ewa ha sanso ena aki enso eye serious production a wonam dwumadie so na ode afa TV so ewo Sompa TV channel so Facebook no eye Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM ena YouTube no so eye Sompa TV subscribe like na share ma unia so entimi enhwe bi eye ade hia me papa ene Play Store hono kra no Sompa o download the app na wa bia onam bia wo boss wa no dwumadie ye di nyina no ubenya no live enso ewo ho dwumadie no memfa seda kese ema 21st clinic the sciatica expert omo ena asoma sense memfa dwumadie friend Fakye emfa emro sanso ena J-Back driving school omo nso asoma sense memfa dwumadie emro brepam no meto me boase na madi wo ho komo ede akira no pay de straight away menko na yenko hyase na yeni enkomo aso justice Tofi what is saying? Radio dom na ya nisa. Na ya na ya wada na manti asem. Oh, kafra. Me ma me achiri ma me nu. Oh. Matna mranso kakra o. Manso. Okay. Manso da ho. Okay. Da ho. Matna ho kakra me bro. Sia kopim me fie du 9. Ni pa bro. Ho na mta ya na. Me papa no a otete me sa abre no. Okay. Ofrato. Oh. Opani osu do na friend ko. Okay. Na hoto din de fiscal. I am ranso da ho. Okay. Radio admo ya wa da de. Okay. E se mudi machi me ekodi na o. Oh, ye be ko nana, ye be ko dodo. Ye be ko. Ya me maame age. Okay. Ana ya. Bi bia ugba ojeso. Na maka chere nse ya me hye ne den mate benim so omo hwe Sompa TV nti aha okay ye da o mase nyame enhye omo den wiase no sa na etie ya ba no me yonku bi wo se ya bekam ayire bibi betumi asi san papa ati saying
Papa Pacho Eradia do me Okay. Minister no. Baba anopai me da nyame ase na mse last week mentimi amba. Yeah. Na muntie no asofo no mutie. Okay. Na asofo no frɛ me. Sa. Na nkra mo se me fa mra won se. Asofo no bi mu se o mo nsoso wo ensorema bi a o mo boa wo mo a e wo se o mo timi eye mfasode ma ensorema ne bi no. Ye boa mo wi a no mo nso afiri asori no mu ko. Okay. Enti me mo nya ne ntie se dwumadi a ye di wa ha na eye topics na ya na ye treaty. Okay. Enti se ye the topic ne to ho a de ye treaty ne ye ho adwuma. Okay. Enti de o mo ka no so no ebeduru ho. Ba sa o mo ire mfi se Yesu nya ye nda. Sanity. Ene otu ye mfo. Ne ye adwene se ya sesan. Ya sesan. O chena ye san koye bone a. Se Yesu frɛ na oje yeso. Oje yeso. Nti etoda sebe yemfa obi hu. Yesi yemfa wansena hu abufu. Emiri ye krum. Sa. Nyamesom niema da nso kakra. Enokre. Sede nipa famu no be fa nipa ne sede nipa ne nyamesom te no. Nyame famu no nyesa no hu no. Nyesa no hu no. Nti yebeduru ho da bi. Na papa. Mi aminu akwabena. Anopai o hanso me kia opa. Na atiefo mesremo kwabena. Ahasu anopai me ne kwati ahasu. Ahabem me ne kwabena na kwa habem. Nanso kwabena ebetena se a. No apopara no. Wapepara no mpeso wa manfo hu se ahabem no me ne ekro. Eti mesremo ada no me kase mi se wiase no. De odo ne beyiwa ma. Yeah. Me ne kwabena na namo. Enso yeduru domu anu wayi mama. Tipese tiefo ti asese. Ahaban mu akwabena kono. Me ne ekro. Mate. Na ya na bi mu so pe kwabena kase mesremo. We ne ye original kwabena kase da. Are kwabena kase bi yefe. O me da me makama sma wie. Sa. Ase kuma se de ka kwabena kase ya. Yin ne ni kwabena kase. Kwabena na tisai. Bra nyame adom. Bibi aboko de. Nyame adom. Nyame adom. Bibi aboko. Okay. Bibi aboko. De nyambe ye anu aye. Anopai na aisa mantini wo se Barcelona ne kotoko bebo match ana. Debi. Barcelona no meda ne kotoko abo match. Okay. Asa asem no kra. Mate. Kylian Mbappe, Abrante Kylian Mbappe na we na adwo so be call Real Madrid but say want me anko. Okay. Was signed 3 years deal at the Paris Saint-Germain or French League 1. Na Matisse ya say we match we yes one more be sign Pokunti. Right. Pokunti go dey hot as Pokunti. Pokunti dey so mo ma bombre wi. Sa. Okay. Na me nim say Pokunti no ombre na twam. Pokunti no ne. Eti say you Akwawi your friend say Ronaldo oy. Ronaldo ni mudi ehin. Omdoso. Ronaldo de Manchester United. Okay. On the head number 7 jersey CR7. Okay. Mate. What's that? What her ball pen? Sompa na you. Aso fa nko. Kame manabo prayers me nsana match na ade. David the entire friend Cristiano Ronaldo no say. Ni din no emu odu. Na ya hodo be 7. Okay. Nti obi wo ha wonti men kan yeso ye CR7. CR7. What you say? Okay. Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro El Temperador Wapido. No. Nifa bako. Mate. Okay, we're back. You said news in the East Wami Jai can they can go this. Enyu. Sports. I said presenter be over foreign sports. On the casa na. I said, "Kwamna de on dey bibi otimi here." Okay, abusiafo aha aye. Sompa 93.1 FM. Ene me mano baako apie ha. On say enwum to mu no me mano dɔso. Omunyi no papa ne makani mrenchi. Ena Olmai. Ena Shadi enso ebonichi do. Me baba ko yefa no wisdom. Ha wisdom. Ati saying Obade adom. Bibi aboko de. Ajamasu ho ye. Omo ye pa. Okay. Anopa bi kwan ma ye na afa de yemra na enche na ye beko ahaban mu. Tofin komo nso ewo ho. Eti san mami ntie wa anopa yi. Ya boy! Ya ba Sompa. DJ Tofiakwa, Opanyompa. DJ Tofiakwa, Kasamami, my simi, to me na ura, Obatampa,
kasamami manunsimi tuminyine ura obatampa kasamami anope manunsimi o tuminyine ura obatampa kasamami manunsimi papa tuminyine ura obatampa Yesu anopera de bekasa me bibia yedin oh ehum return from arebo oh how we do so yase abraboy oh ni amane enko ah epenyi ka se obrayo kwa oh e no kware bekuma brabo de no kokura medana juwe na de bechia akokore boa ya na meyemo shishime kura de medie de meshe eka medie achichi se adoso mamani nyiwa sitine mukura enti eja akona mboafue we chinchin binum soya chameo papa kasa me I won't return from my rebo I no pay or how we don't so yase abra boy or how near mani kwa and penny kasa obra yo kwa I no peno no kwario yase abra boy or how near mani kwa enti aje mankona mboafo wori chinchin binum suya kasamami Sompa fu nyina se manunsi wonye obatampa kasamaye anope fache jumadie so manunsi umabie obatampa ye kasamami manunsi miye tuminyina ura obatampa kasamami manunsi miye tuminyina ura obatampa ye ya boy yaba Sompa otafo abonsam bubom ti se jata opedu benyano ameneno opejedu benyano aseno asase so watu waye awawiemu ama ayen toka DJ Tofiakwa bi ani awawiemu watu waye adwumamu wompaye nkoso bia wamaye dwuma ye basa ye Tofiakwa enti eja ankona mboafue we chinchin binum soya chayo papa kasamami manunsimi tuminyina ura obatampa kasamami manunsimi anopai tuminyina ura obatampa ye kasamami manunsimi tuminyina ura obatampa yes. Okay, abusiafo anopai yesi Awurade nkasa emfama wo anopai Awurade be kasa e de amaye yekọ ahaban mu na yakọ akọ nkomo kakra onse ye segment ya haban mu no ya adesua aboakra ye fa no ka no ho asem ne wi a na ye de atoto usu ene oban ho na wasua bibi e de afiri anopa yi me wo producers omo de omo ye doctor for nko ha omo na time chi den omo ye me backbone ankasa anopa yi me fa ncha kese emfa ema doctor Kofi Foster Kofi
Nyankopon hyira ono eka ho bi omo de omo ma afidie so omo hyefie ena omo ye production e de basanso ena Dr. Frank Awua Agye Dr. Frank Awua Agye Santase one Mama Jennifer Awua Agye mommy Nyankopon enhyira ne Mr. Dapa title Lovers Band omo nyina bom chidom so man one Kofi ene Esther ne abusuafo aka ne nyina no pai osoro Nyankopon ento no boase na onhyira mo sabre de yebekwa haban mu na yakọ akodi enkomo na sese mahu se question no kra mbisa ya na ja amanfo de ne number bi nti kwanwa anopai haban mu minim se aboa ye bedi ne ho nkomo o ya aboa opia sese a minim ba bi a ye befa even kura kuma se kura opia sese ya sese wo pie kageti asese ya keme for the boys ni bi adidi we na pie ho dia don be sese amanfo ne ma de akosa komna aboa be ya da se bra anopa ma hwefo ne atiefo nyina achi anopa yi ensuo na gugu okuani ani age ensukro ye gugu ya insoso ama ba bia udi uti beto no nya na ebe ye kura nkade bia no epesi nyame na ye na ade ntime nka no bebre abusa ye bo wura habam ye free fie ya ye tware kwan mu a ye kwa habam mu okay afi ne ye de ye ho eka wura no okuani bia nso de ho be ka wura wa asema wo ka wo nitirim okay nti saa asem no de me nka na fidie so ne mo maka no wo nitirim na me de me ho awura num nti me kɔ me nam fom ho a me kɔ ya me nam habam ho ahaba no so na mu a abo bia utimi hia no wo ani nso utimi hia sama utimi hia nipa abo ne bi wo ho abokɔ no wo gina ho sa abo nso so bɛkɔ na ye nipa nti ya mpempe no wote sɛ wi ka sɛ o mi hu sa wo ye wansane mi hu sa wo ye wotwen enso me tu no tu wie ye no na wadan nipa no anya aban asɛm nti first ni sɛ yo mo so mo kɔ wira mu kura tetefo no okuma abo ate sɛ wansane ana abo bia ne hu a otwa na so okay ana ne dua na ɔde aba fie na ɔbɛkyerɛ sɛ abo a me kɔ ya me kun no ni nti e kɔna sɛ wadan nipa kora no a na yɛ sɛ we dim ho adanse sɛ e ya abo a we na me kun no anɔpɛ ye ka wonyini ho asɛm akiwo hoi de ye nsuro kura obaya adwuma na kama e de ama ebusanfo ya mudi achi anɔpɛ yi wati wonyini ebia wo hu bi da wati wonyini ebia wo nte na bakwasɛm da wati wonyini da so say komna chese nyame ankasa no wodwene no ho a onte na se da na eye me wanwa sɛ bra obitimi ka sɛ Nyankopɔn ni hɔ ya medwene nipa bi ho a mentia komna no de safo ne wo de ja chese ampa madwene ho a mentia because komna anɔpɛ amanfo mra Facebook ni YouTube no mbɛhwa de Sompa 93.1 FM onyina ye bɛka no asɛm no nyame adom aki production wɔde na ba beto so na sɛde aboa no ne color no kwamna ho sɛ ayɛ gold ayɛ sɛ ɛna ɔho sɛ ɔno ne black no ɛfɛ ɛte sane ankasa aboa na no ho fɛ sei abusiafo dabi ɛyɛ serious amen kwamna na nkan no yɛwɔ we nye nankan sorry onjini no yewo ne colors ana ebi colors sesa on se wo call man bi aso mo de but ye bibi my Ghana ye die ni ono da so no hwe wenso wo ya boa ne ho frankasa nti obi timi ka se ma di chirebe achi ama na ho fa da me ama waka me on se ba ko so e fa ne chirebe nde wo yelu won ebi wa wo na mafomu a wotimi kote se ne pampan no ebon ho ebi wa wotumi sɛ abrobe bere pa abro so a won sɛ ya na wo senti bi abrobe won sɛ wo fa ya wotumi sɛ abrobe we di abre ebi wa na ye kyerebe nya abrobe ai o oil bi wonu mu enti sɛ duru awia na opɛ sɛ ne ho fo a sɛ heat ka no na opɛ sɛ wodwodwo no ho a o ma saa oil no fa no ho na mu nyina enti na saa oil no bon te sɛ abrobe enti we ka abrobe da abrobe bi abre wontem ha enti we wa ye so behwehwe abo ho na ye wonyini ana se bia enti Tofiakwa na da ho no ono so otu nkosua otu kosua enti kosua no watu kosua no obet ma to kosua be say from 2 to be 100 ai abusiafo bra Facebook na behwe onyini no sɛ de oto enti oto necessary so sa no oto oto na no ɛyɛ dakro no otimi to kosua ni nyina na sɛ da bia wo beto sɛ de akokoto no okay sa no mo so to ɛka no ana wa beto ti sa na mo de ne tie Tofiakwa nhyase okay aboa ye friend wonyini wono na da afidie no so a ye ka ho asɛm no mpa so mo a mutie no mutie ano motie ni yie ɛna ye nuanom so a mo yɛ mmoa no
wildlife for no mutia no motie ni ye ye wo book mu de wo ho ya wo heda sua no book mu ene ye wo de wo wa habam ho a wo te mo an kasa a wo sua wo ne mo an nam wura mu ho nti difference wo mu nti utia tie ni ye abusua abo ye friend wo nyini ya abo a eye wo abusua ko no bia na wo nyina no wono ne kese pa ya wo mu okay kese ya wo mu no so wo nyini pa kese pa nimfie ne timi twam aduasa abo ye friend wo nyini no wo timi twam mfinsia aduasa no da so wate asefo asase so nimfie 30 years and above okay na oda so wate asefo asase so ade a wo ye ne se wo ya abo a wo mpe aduane se e bia me ko di fruit se de won kan ne bi di mere ne ade no wono de ne won te saa ade a wo hwe eye enam nyina onyini no enam nko a na ye na aduane nti sa wo pai ni mu se ya enam nko a na ewum Sompa 93.1 enam nko a na ya ade a ewum woni bibia ka nam ho wo kire wansane wo kire wo wiwo wo kire wo twen wo kire kraman wo kire kankane wo kire kusie wo kire akrante ene mmoa bia a obetimi ache no agese apese nko a kwara nyamotre baby a wadui no yem post kakra ne nhwa ade abusuafo bra Facebook me dese ka ba Facebook no so wa ade wo de nipa no mra keke na o ma mehwe asam a ye ken kwamna abo a woda ho ye abo akakraka pa o na aye den na we onyini ni bi ni ana onyini ni na achechire aponche ne saa no debi na sa abo we de oso a wontimi mene no Sompa 93.1 mechirim abusuafo bra be ha de wo de bra Facebook aye Sompa 93.1 FM me pesa oba na be ha de wa ba fie abekire abo no sa otimi ba fie onyini timi ba fie otimi ba fie sa wote ba bia bush e wo kakra na mo ban nsuo won se ba bi wo ho a obitimi se manya sika ntimi sida no afele nsuo no okay mo fele nsuo sida bebrebe no wa no ben mo pa enti we abo ben na wachi ni we aponche na wachire no otimi se wa ba fie no wa ba be kire abo no emini won se wachire nantwie mu a wachire nantwie nti won se kuani no ani abere se opese wo je abo no efiri onyini nsam wow tofi onyini but on se wasi kwan wa fa so aka nantwie na to ho no on se odi wa chichiri ni mu me chire mu di na o wa hoden sa se wotimi chichiri abo mu a enka nantwie woso no ho a e wo se nka anya hwe no woti wono kra na bi etimi bufa so abusuafo wo de bra na behwe kuani a onyini atimi achichiri ni nantwie na opese wo je nantwie na opese wo je nantwie no efiri aboa ni nsam nti usua na wasua ni o tra na watro ni yi wow tofi wo ya abo a ni ti ya ekita no ebetimi ya bai chen kenten kese onyini ni ti na eni mo akenya minshira aki nyaminshira onyini nie na se wasi aba na num no wonyini nie ni ti ni betimi ya bai a chen nantwie kese kenten kese wow nti abo bia bekum ena na pantan se ni pa pantan ya de we kase no ne de no se football ye born park so no o dwom no kakra e be ko ho na pantan hase no so wo de football e se na num na o te football na ho de kakra bi so a e betimi awura na pantan ho mechia wo me nana na pantan no akoda a wanya abosome nson anasa abosome nsia se won so nya akoda wo so bebere a obetimi akose na pantan ho nko one side wow na ekwaya ofa so a efa one side ekwaya ofa so a wo kire nam nie okay wo ade bi wo na pantan ne nchen sa but e wo inside e connect ba ne hwene num okay ntama ne te pampan ko akire pa okay 93.1 wo ya abo a wo ye bomofo ya kase obi ye bomofo a onyini ye bomofo wo ne bomofo nyina panini na ye nuanom a ebi wo ha won kan sante kasa no tofi eye omachi wade omo frɛ ne sɛ omo kuro mu boson okay enti wo kɔ kasakuo ni bi wɔ hɔ a omo mfa omo nsanka no nka aboa onyini no dabi sɛ wonni na wo de wo nsa kan na wo de wasɛm kɔ no so a wabusua ase nyina bɛhye wow ye nuanom a wɔwɔ atifi no de ahu sɛ wɔn sɛ wɔakye ne de aba fie nti sɛ
yɛnua no ɔwɔ ati fedo manta no de ɔmo ni masɛm American wotimi ba fie obi wɔ kɔ ba fie sɛ ya ɔmo timi yɛ amamere ma no obetimi abɛda fie hɔ saa ɔnyɛ hwee mo yɛ amamere ma no wie pɛ na ɔsan akɔ enti ɔmo fa no sɛ ɛyɛ ɔmo bosom yɛ ɔmo som no Tofi sɛ mo ɔmo nim Kumasi yie pa no sɛ wogyina Sompa FM yɛnim ha na sɛ onyini no da yɛnim ha baabi yɛ Fakye yɛ kaa no a sɛ aboa bia onyini no pɛ sɛ wɔkye no ɔso am run about ɔte ne pampan wow etiefo nti asɛm a meka no yie pa me pɛ sɛ deɛ wo tie no saa pɛpɛɛpɛ na asɛm a wo twerɛ no so no twerɛ no saa o record sɛ deɛ meka no na enyi bi mfiri mu mpa bi nka ho me sɛ aboa wonyini no sɛ wɔda Soame FM Soame baabi a Sompa FM wei wɔda yɛnim ha baabi yɛ Fakye yɛ cars no na aboa wonyini no pɛ sɛ wɔkye no oduru Soame run about ɔte ne pampan okay wɔwɔ adeɛ bi wɔ ne hwenim ayɛ sɛ hwendrɔ nso anyɛ anu anyɛ hwendrɔ okay na opu kakra ba sɛ ya obie ne hwene mu ama ne hwene no kɔ akyiri ebie ne hwene mu ama wɔte scent ɛkɔ akyiri aboa bia ya wɔpɛ sɛ wɔkyere no wɔtime kye no bra wɔpɛ aboa bia wɔpɛ sɛ wɔkye no wɔtime kye no bra wɔpɛ gesa apɛsɛ nko ana wɔmfa na asɛm nkɔ no so okay yɛdi ka kyerɛkyerɛ apɛsɛ mu nti apɛsɛ nko ana aboa wɔmfa na asɛm nkɔ no so ɛne ɔda hɔ na apɛsɛ kora betwa mu n'anim sɛ ya wɔnyɛ ne wɔno nso ne aboa sɛ wɔmene ne yɔnko aboa obetumi ada fa akɔbɛsa abosom nsia ɔnum nsuo ɔnnidi biem de aka yɛ home yɛnko akɔpen sɛ ɛnam na wamene ato ne yam no ɛbɛporɔ koraa no ane agu wow me se wɔyɛ aboa sɛ mfa ne sɛ deɛ akidi ato so so wɔmene ne wie a ɔnkɔ baabia biem nti ha sɛ wɔamene aboa no okay nti wɔmene no sei no wɔni baabia akɔ ɔda faako kɔpem sɛ aboa na ɛwɔ ne yam no ɛbɛporɔ ɛporɔ wie a deɛ aka no nyinaa no ɔbɛkɔ no toilet nkakra na kaseɛ no nyinaa firi mu aba na wasan si na hoɔden mu biom na ɔsɛ kɔpɛ foforɔ akye tɔn deɛ wɔkyerɛ aboa no wɔmene no wie a ɔbɛtumi ada atɛkyɛm te sɛ deɛ wawu a wɔbɔn no nso no wɔnwui wayɛ mmerɛ nti sɛ wie abɔ a ɔda hɔ a na ɔdwodwo no ho nti wɔpɛ nwunu mu paa sɛ mefa ne sɛ bia saa berɛ yɛ yɛdɔ yi wodɔ nsuo ho ne adeɛ bi wɔm sɛ wɔabobɔ gu hɔ na tɔfo wokɔ no sɛ bia baabi a wɔda no sɛ ne kɔsua taa mo berɛ aso no wɔpɛ sɛ wɔto a te sɛ ɛdan a mefa ne sɛ wasi wo hall wɔtumi pepa hɔ nyinaa kamakama yɛ hɔ kwabo te sɛ deɛ wode prayɛ apra hɔ ɔno onyini no ɛduru saa no a ebi wɔ hɔ a wotumi hu sɛ wakyerɛ aboa wɔ saa area hɔ obetumi ne aboa na pere from anopa bɛyɛ sɛ 7 bɛyɛ sɛ 8 na ɔda so ne aboa no pere wɔno ne deɛ ne sɛ adeɛ baako a Nyankopɔn de kyɛɛ saa aboa wɔ yi ahoɔdene Tofi ɛmo a wɔwura mu no me hahama no metumi aka sɛ aboa wɔ ahoɔdene kyɛ wɔ mu nyina wow na chika sɛ yɛ chi brɛmo no yɛ 21st century yɛ ho adwuma no nti sɛ spinal cord no ne deɛ ne wɔ ahoɔdene te sɛ memfa ne sɛ bia light post si wo mfikyire na ne mfe kasɛ sɛ mfa ne sɛ baabi a wote wo deɛ fa wo nsa fa wo mfe ne so ɔno ne mfe no ɔno ne mfe tea baako sei no ɛdene kyɛn wo nsa ɛtua so onyini no ne mfe kasɛ tea mfa ne sɛ bia wo fish wotɔ fish ne bia wo de yɛ nkwa no mo sɛ woyi ne mfe kasɛ no a ɔno ne mfe kasɛ tea baako no ɛdene kyɛn nipa wo nsa yɛ nyame de ma wo kasɛ no wɔ mu saa kɔsi ne to mekyia wo me na wɔyɛ aboa ne homeɛ no ɛkɔtire na abatire ɔtokɔ animu na wabatire wɔyɛ aboa sɛ memfa ne sɛ wogyina ne nkyɛn pɛɛ a ne homeɛ no nam ne mu kɔ a ɛte sɛ deɛ wahwie nsuo agu pipe mu a anaasɛ gata mu a ɛkɔ no wohu sɛ nsuo no na ɛkɔ no nti sɛ wopɛ sɛ wokyerɛ saa aboa wei a ade a woyɛ nie sɛ wodi akokuduru adeɛ mekan ɛntrae dabi na me kɔtra kɔ ayɛ wakɔbu akam sɛ wonim no paa wonim no a wokɔ afom na wɔtwa mu wɔ kwan no mu a wohu sɛ wɔtwa mu wɔde ne bo ɛna nante sɛdeɛ bible mu yɛkɛ se yɛ a wɔde ne bo na nante no saa na ne yam no ɛteɛ nti yɛsɛ sɛdeɛ wɔwɔ nam no saa na wɔda na wɔyɛ aboa wohunu sɛ ɔkɔ straight a na wɔpɛ bɔne adi wɔnkɔ straight wɔkyeakyea wohu sɛ wɔda kwan no mu no wakyeakyea wabuka no mu bɛyɛ nan yakyea
nti saa na wɔyɛ nti wɔyɛ saa na wɔkɔ wɔyɛ abo timi kɔ furu dua na wɔgya ne ho nyinaa na ogudua no so din obetimi abobɔ ne ho nyinaa sɛ de wahwie ntade agu no de ne tini nko ato so din te sɛ de wawu enso no wo yi te sɛ de abeto so sisi e sei okay wɔn sɛ wonim no ɔda ha bɛka so wo yes enso no wo yi tɔfe wɔpem sɛ de odwan nantwi bɛma pem no anaso woni abɛbɛn wɔpem ne ti no wɔtrɛ ne sɛ ya wɔtimi pem wo pa sɛ de nantwi bɛma pem no wotimi sɛ odwan pem wo bi amana do sɛ wobɛtimi apem nipa amana abu ahwe wɔkye nipa na de ɛwɔ mu ni ɛnyɛ common sɛ wɔbɛkye nipa onyini ai okay ɛnyɛ common sɛ wɔbɛkye nipa ansa na wobɛte sese bia wonyina amene kwabena kɛse no ebia na bibi wom okay wɔnya aboa wɔkyere nipa basa but obetimi akyi nipa obetimi akyi ama na wansa ne kora wɔkyere nipa 3.1. obɛmene wo simple kora nipa ai kwamna mi sɛ mi gina hɔ mi yɛ kɛse o na unsa wansa ne so kyɛn wansa ne so kyɛn saa wɔwɔ adeɛ bi wɔ ne mu mo a mowe onyini no amanfoɔ na mo paa o okay ɔmo kyerɛ sɛ ɛnam bia ne hɔ nso ayɛ dɛkyɛ aboa wi na wɔn mu nim wie no paa kyerɛ sɛ ɛmono yɛ ana ɛnyan okay nti yɛ sɛ woho ana aba ba mu sɛ deɛ watɔ fish a wɔde agu gya soɔ no awurade a bra sɛ wɔnum yɛ wo dɛ na wokɔ bi fie wotaa didi a wobɛwe asan apere aboa wei nam bi wɔahwɛ ho sɛ ɔno a okay sɛ yɛ anadwo a nanso adeɛ baako wɔ mu ne sɛ ne yam sei no ɛbɛtumi abie sɛ kookoo bɔtɔ ne yam sei okay na didi furo no furo te sɛ aboa wodidi nipa wodidi a ya nkyɛnkyɛnfuo na ɛkɔguo no ɛbɛtumi abae sɛ kookoo bɔtɔ na aduane no gum na nam no gum na ahoɔden a wɔde pem no sɛ ohu aboa na ɔpɛ sɛ wɔkyerɛw no a ɛnam so ɔno adi ka hunu sɛ woba nti mpɛmpɛ yɛ a wɔtaa tɛ twono no so okay tɔfe deɛ sɛ wowatena kura sɛ nim twono no twono no yɛ baabi a aboa no ta fa de biara no okay nti baabi a wonim sɛ bia wokunu firi adwuma a yɛ a wɔtaa fa ba fie anaa nkora no pɔnsu kɔ a wɔtaa fa ba fie no anaasɛ bia obi kɔ afom na wokɔhyia no baabi a wɔtaa fa ba fie no ɛhɔ yɛ ne twono no okay ɛfiri sɛ wopɛ no a hɔ na wofa ɛnu sɛ nyɛ danaa asɔre pani na deɛ ɔbɛfa ha na aba nti ampaniampa bɔbɔ nso asɔre pani ɛfiri hɔ ɔba okay ɔkɔtɛ hɔ nom a ɔbobɔ okay ɔbobɔ gu baabi saa ebi wɔ kuro tumi sum fidie ɔkyerɛ nipadua no mu mmiɛnsa wɔde ne to no gu baabi na wɔde ne mfimfini no aba fam na wɔde ne ti no gu baabi nti sɛ wɔpɛ sɛ wɔkyerɛ saa aboa no a ɛnam sɛ aboa no ba wɔn deɛ wɔnim deɛ wɔ hɔ nti no sɛ wo ho ka no pɛ wo ho ka no sɛ tɛfa sɛ bia waya te sɛ akifa yɛne to me so menkyerɛ tiefo adeɛ sɛ tɛfa sɛ bia microphone ameka sɛ me waya wei waya wei ne aboa no yɛ a wabobɔ gu kwan mu hɔ nti sɛ nam sɛ wɔno no de ne mfimfini no abɛto kwan mu sɛ ne nti no aboa no wura mu a wahu sɛ obi ba no wagya ne ho no agu no so ɛsɛ wakyere no na wɔkyere wo wie nam sɛ na ahoɔdene ɛyɛ n'akyi na afei nso ne mfe nkasa ne nti okay wɔkyekyere fa wo ho na watua wo homeɛ no afei na mate aseɛ nti wɔkyekyere wo sɛ yɛ wonni homeɛ biara wɔgya kyekyere wo sɛ yɛ wɔkyekyere waa na watua wo homeɛ no aboa wei kɛseɛ tenten nyinaa no do osuro paa yɛ nkra ne Sompa 93.1. aboa osuro paa yɛ nkra ne ɛhɔ masua deɛ na tiwadeɛ kɛseɛ wɔ wiase paa nso yɛ aboa kraman ɔmpɛ krama asɛm kora sɛdeɛ ɔnya te krama pampan wobɛtumi apam krama no paa te sɛdeɛ tɔfe wobaayɛ bɔne a wopɛ sɛ wodwa gu no so kɔkye no no so ɔte krama pampan a na sɛ krama no anwane yɛ nkɔ fie asɛm bɛto mmura mu hɔ enti sɛ ansa na wɔkye aboa wie a ɔbɛmene no no ɛnam sɛ ɔno anim sɛ aboa n'ani ate ɔno anim sɛ ɔmene aboa no a wɔntumi nkɔ baabi abiem nti no wɔgya aboa no to hɔ okay na di bɛɛ wan a okay ɔbɛsove Sompa FM yɛaboro san yi ho saa dia afa baabi a Shell filling station no wɔ no afa baabi a nnuanom yɛ asɔre wɔ ha no asa bɛsi n'akyi wɔte nkra ne pampan wɔ hɔ aboa no ɔbɛgya no hɔ so wate aseɛ ɛfiri sɛ onim sɛ wonya mmene aboa no pɛ nkra ne no ba bɛku no nti wɔmmene aboa no da daabi ɛfiri sɛ ne mu ayɛ du na funu no ɔde nante ɛna ɛno nso na ɛno nso wɔamene adeɛ atom nti ɔbɛda akɔ nti nkra ne no ba bɛfum no ho na ɔmɔku no ɛnie tente kɛseɛ paa nie wɔwɔ kɛse paa no timi yɛ sɛ light po ɛsi wo mfikyire kɛse paa no na tɔfe mefa ne sɛ yɛaboro san last floor
obetimi ato no ho akyere ade wo ka kwan no bla wo jan last floor otimi to no ho ai yesi wo che nwan wo to no ho ankasa wo to no ho che epem che abusiafo enti se wodi nda wo ho so obetimi akyew na otimi dim wa pampa ya chi saa ba fie enti mo amote ba bia mpampi no se ka se bia mo no do mu mfikyire a yesi bia obi na tan wo dabi wa ankasa wo bambo ntra na de ehuma mo tinsu ano pa ne mo tan ye mmoa no ebia ye nuanom bia mo tan ye bia mponche nwan ewo ba bia nsuo ta twifa no ne saa ase ba bia wanya sika wa felenti wa sidan wo ho no omo ye koma wo ho pa enwa ye wontam ho nyina batimi ayira obekasa akoromfo na ye wono a obetimi ayi nwa no mako wani mra ho so no wa yi nwa no nyina afiri ho che o mo oche obeya wo saa nti ansa na opese wo mene wo no wo hu sa wo nan ye nan nti wo mene fa uti uti no start mene aboa na pa hesa na wosi da ho na ni kwatiri na edu omo mo kwawira mu no omo mo ye hunters amukọ night no tofi se ebia wo nam anadwo na me fa ne se bia aboa no da efiri yanim he ko be se so amira na ba na o torch ne flash no a otimi ebie light ma wo pa se de obi de ka eba ono onyini na 3.1 so wote wo pampan no a tofi ewu waji se udwane ja no se light ne to so aso hu se ye nipa okay ena nyankopon so heda ma nipa pampan bia edamu sonko yeah enti nipa twam pa hu se obi atwam yeah eno ntina se obi ba wo na pampan wo no ho a wote ne fast no sa na aboa no so te na ni kwachiri obi na ni ne kwachiri enti so pese odi bone a ohu ade kro no wo so amira na ba no pese wo che na so dadua so a ntempa wo ye fast si fam okay no oba ho straight because or the pampan na eba na ni abre na wo ba ti ba bia wo kọ no hwa no fa say 1 hour time no obetumi aduradum so wo yanim ha 1 hour time obetumi di medika wa ko batena dum na edu sa wo mene abo a efe kora keke to fe nyankopon hu obeto no bo ase no adan no ho e wo fom te sa di wo murumuru no ho wo fom te sa di ade bia ye no ase wo wu no so no ba mene ho so pese wo mene abo a obetumi adan no ho wo fom aye saa no murumuru no ho te sa de wo ne kama da fia wo murumuru no ho no afa no wa be so wuti to fe on se so no se miti wo de ade ewura miti a meni bibia ya dansa me de mensa be gu me ho yes enti me de mensa gu me ho a automatically me body na ba ye flat to so timi mene me enti o mene me saa na no oba ni tinum no oba na pantan no oba na pantan no oba na pantan enti sa aboa te se bia wansane ena bia wo so kese pa no opese wo mene no a won se wansane wa bemben yeah ya etuatua out se na ntwa bemben no enti no ya wo mene sa aboa no de wo ye ni wo tani aboa no wo na nyansam no be tani aboa no wo tani aboa no na wa komina afiri ne to ho line no wo de ba enti eduru ba bia ni tini wo no a no wa ja no na no saa no aba na num saa emfa woni na dodo obeda dabi wono so ne aboa se ne home ye kura tua ne hwene no ne home ye ni tua wotime home fa na num saa ba 1 month no home fa ho kama ya wote se ye wo onyini srade aboa we mu ne nya saa de ne firi kama masua de bia no pai se ya na bre no eye kama masua de bi o ya aboa no ho din ne ho tene nenso aboa efe no nkrane usuro wom kama etoda ye ho din wo bibia mu eso ade kete ade ketua bi na bre yase se ankore kakra dado atimi bre na se dado ba anopai wo ka kesi esi ani ho metimi aton kire wan siri mebe kika nyina dan just how to check on them before wo ka na o to esi ani mo metimi aton kire wan siri mesa be sa tin spoon menim de order baye o dey what ya say abusiafo anopai emfa woni kese a wo ye bre ho ase emfa woni so a wo so biribi kitua bi betumi abre wase on se obi ayi nwamunua no baako eto nwum bi wo se okoji su man se ebo no ho ban maka ni range nti anadwo na nwansan kuma bi etwa no ho mperensa hia ye onsom akwakoda din
onso monso akokoda waka isa oh yeah maka ni renchi mo ja enti onyini srade na yesa aboa we ho ne nya free ai se ne oil le wodum no srade no na efe no onyini srade no okay de ye nru ahodo bebre sade wo kura na ade ne mpese be pia okay wo de cancel pe e be pia no be yina ba kono yem fancy wo me nto aso bie mo me da se awuziafo akwam na kase eno na kwa ne aboa ne srade no e betima si over 5 years aboa bi anko ho se wo se no sa Sompa 93.1. mate awuziafo ba bia yadru no tofin komo eso na yadru anopai na medical catch say ne nsam wo ho ankasa menko me bai ho na o ma yenwom ba ko na afedi wi a yatoa so e de tofin komo e de abrew wisdom ma mente wo kan cause wa twen wo Facebook ho ene YouTube ho ye de bibi sronko ebrew mechia wo me nana mepere mi wenye wodi emfaso ni su Sompa. eti ni emenye ya anope sumbu mami o de mi wo ya medo nya mi asio sompa refwe ye bepere ye wenye wodi emfaso ni su emfaso ni su wiasimu japadi nyina ye udie ai eti ni enye ya bambo ni resupa papa di aboye o die ye ya yana onyame asio eti die nyame ya mi po aye me die mi po anokwa mi nyame boni ayeda medo nyame asio sompa fu nyina mo mayempene so enkwa nyame de ache o anokwa nyame boni ayeda medo nyame asio DJ Tofiakwa se opo de nyame de na dru ya wope o nyame boni ayeda obedo nyame asio me po me de mi po me de mi po medo nyame asio baby ambranti wa bina wase yanu tie amane utade nyina titinti wase nyame edi ni ramopa onokura otiwiase jidi ebe obeshane wa konfu na wawu chase nyame ni no anu ni ekura eti da kura wi akete bina abranti wa ifa uma okwashane wa konfu na wawa chase nyame ni no anu ni ekura de po anokwa nyame boni ayeda ebedo nyame asio abranti wa ni dru ngremu onno ana obompa yembi se eja mi free me na yemba ma mfahwe ama bibedru yasenso awede etiame etade ehye me de koyin ni me ronta de egudu yase na masha me wa konfu kwatere kwam chese woni me ni ekura abranti wa ni frudi ano ana wontu nani refoma abranti wa binsu na twa yijumi aye yijumu ana otunu dua na se wase radie me da wase o ama menyanta de foforo me yantama ko twitwe so ochina no pa me de bekwa ko yiwa o obimpa guye obi ademuno abranti de ni woni fere ana wotie mu dua no se krache fanta de ni guo meja menyama nshame wa konfo sana mitiwe miche obia ope nyami boni aye hwene ye na nyame asio fache dwumadi yiso kasa upo nyami boni aye obikra ni nyankopona obini ho hwene do nyame asio yade po yade pe anokwa nyami boni ayeda yebedo nyami asio anope yade po yede mi po
Anime dear me po Medonya me asio. Sompa 93.1. We Nedin at the wisdom. Son, Yankopon Shrawati. Okay. I was here for a fan, Yadru Sono, aye, Tofi and Como. Na anopai no, Obakaya, a Kobaya, now watching me, now watching me and Seni. Yadin Como P. Afa, a Safono, a Canifo, and ne a Sofo, a home. Na consonne deɛ obo to mane ye omo so a omo so ebo abaso bara adwuma no ɛyɛ saa ne te yemu bi saa ne yɛbɛka sɛ toda yemu bi wɔ nyame ɛde ayɛ kasamafo man nkrɔfo bi enti ayɛ na mote ase ma menka no kora nkyerɛ wo ɛnɛ muntie no ba bia me de fa aye se adentina asafo mabi ajeja won ho amanne omaye hiafo Sompa 93.1. ene ho na mpese me de fa on se yen tetia ye de amayen no ye buye mpanyimfo se ka so obi ye obi leader yen akanfo no ana yen bibifo no ye wo buo soronko de ma no se to da na ade nipa no aye kora no enne na adwene mfa ebu a wo ma nti na odi akire saa eno na nne me pesa wo ti ase se Sompa 93.1. dienti a wo ya da ne hiani a wadwuma no a wo ye no eguo no aye se wo de wakoma ne wadwene nyina ma de bi a nka wo betimi aye hu biribi eno na epira yen anopai me bisa wo nyankopon nyansam no adan na wakyekye brede amayen adentina ade sa adentina ade chi adentina wiabo 3.1. adentina ensuo to nyame won hyehyeye a ode ama na bode na wo se na bode di ne hyehyeye so se owie pia e wo se owia kwa akoto na esum ba na ensoroma nya kwan enso apie sana nyankopɔ aye ne hyehyeye enti se ekokoba se ye nyame nhyehyeye a wode ama ye se yen yesi ye bibifo a ye kosom nyame eto nkyɛn a ye beda na ehiafo bisa wo ho 3.1. uba Ghana sese ya ye ka Ghana nipa nyina bomu a metima ka kyerɛ se emu half ana more than half aya Christopher arentina o man no bre free Ghana ko abrochire a anya US anya Canada ye fi so o magigi din akese o man no wo biribia kwa na o mo koso adopa ye nuanom a wa ma no ne beti sa asem a me kan yasese abrochire yimfa na yetimi kotena so dem mu be se more than 5 hours 6 hours. But tell me, who was out there say, Sancroft in Yami and Kaumuana? You're spending your time when you know. I saw them because so funny I saw penny be. I can't tell what church I send you what you say. So you know who you Yami Juma Yami Shirao, I no correct. But I can't pass on. Anopai adentina so for timishisha 21 days prayers and fasting ne wine. Not 21 days. Utimi jai abaya juma wo yaho. Nebo non kura na ote aso dem. Working days. Bra Facebook na ba he.
wagya wadwuma gya wo store wadum wagya no wo makola aye dwada ekosi fiada anopa bia osofo ahihye program nti wagya wadwuma ho na wote aso dem wo ye den ho me bisa wo me ko bompaye wan the catch us aso dem nkwa na bompaye nyametie bisa osomafo po na dwuma yam etoda otimi ko duru baabi na ho ye wura enuase na o ma prapra ho na o ma sori nyankopon ewo ho na nya ho na Lydia ototam kokko eho na omunya no yede niema bi ahye yadwene mu ama na akutia yen awo ye dwuma yam ene nipa bebraye hiafo yetete aso dem aye hiafo yese yesum nyame ye hiafo adentia every time we was ye nyade ma onyankopon no ye mane traso sa na meka no obi beka se tofi ene de hina tofi atiasi mama nka no kura nkyerɛ wo osankafo se bibia woni bre wa asase we so 93.1 ye wo bra ye da ene ye wo bra ye sori enitina Solomon say okwadwofo kontatia nkyene sue nyansa aboa ntatia ono kura wo ya aboa no se ensuo nhyase se eto a opebon asiesie aduane adisi ho but me bisa wo bie store wakoji loan wo customers a omo ba beto ade wo ho na wo na wonim investment awaye Sompa 93.1 ade na wo ko bie wo store say ye kajetia say ye dum say ye baabi a wo hwa me firi na wo gya wo store ho de ma nipa wo ho a sebe e bia kasa akora ho ye ne den na wo sori a wo te aso dem wo store no ebe gu nyame be hwa ma wo store no agu ma me nka no kora nkyerɛ wo hwa encha ya asem bi beto manim aware no egu adentia Sompa 93.1 be man say me yiri nya brekura wo kwan a me fa so amedidie ho da bia ne time o de kwa asore na tofi me kan me yiri say honhom woni tibi mu nam so okay fine sa honhomoni timi mu a ane ekora me nkofa de honhomoni so tiri mu na me ne metena utimi pon adwuma awasa ukofie koye aduane de ma ukunu no wo se me fa so dem 93.1 eti ukunu no ahyase a odidi wo obi fie na beye kakra na sababa a wana gye ukunu afiri wunsam aminka na kora nkyerɛw entetia yenya yede ti asori fie no mami asamu manka me yare asam kase na me boso no dabia no me mpanyimfo aba me meta ka kyerɛ wo mo sɛ ba asori panyi dia ntina me ba kumase a nka mikro ma asori wo ho muntie ni ye pa se ba asori panyi die ntia nka mikro asori wo ho nka metra ho a kaye ba mi ba kumase no me ba kumase se me be pa adwuma aye de ahwe mabusua na entiti a menya ne se ba bia mi wo bia ne nyame ye de ben owo ho enti ebre sese me die ne die ma me nyankopon no e wo sa me de ma no ba bia me won fa woni kura makopie so enti adenti na wo de watension nyina ma so dan mo tena na wagye adwuma wo ye etoda yenso ka ho bi ane ebo asore no sobo
ɛna me de me kra gyina ma bra asɔre no aho me ho kyere me no aso no mmoa me na nka wo yɛ adwuma na wo de sika kakra to ho a anka wo ho kyere wa nka ntimi fa nya adwuma ɛno nti na besi ndɛ wadwene yɛ wo sɛ asɔre no ama me hwɛ wo nti aso no wo gyae fi sɛ wabra asɔre no ho ai mate aseɛ na asɔre no a wo bra ho no obi nso te aso no mu ɔyɛ adwuma osie sika ni bi na Bible kura se ensa anya adwuma na nya de ben enidi menkasa nkwa asɔre but emfa wo time nyina ma asɔre nkɔtena asɔre dem bra adwuma ho a wɔsa wɔkɔyɛ mani brisam na meka kyerɛ wa no pɛi no hwɛ ya won sori bebre wo ho a ebetima ye Pentecost ebetima ye Presby ebetima ye SD ebetima ye Roman asori bia wonim no just mention bonidin obeti asodem ho e wo so mo na ni bere ko pa adwuma aye no osara no si asodem bre be hia wo kane no na nyame to ma na mani free soro a na Israel fo na Misrim asase so a na omo nom pam no enne ma na agya to nyame de omo duru asase ne so a na wo se obi anya adwuma na bere wo mogya ni maami a what time wo asore hu gya wo ma wo da yiro ho boduku akase akwa asore na ma wani nkɔ wo man tete ye ho wani baba ho sɔre na wo ma ayɛ sabofo ayɛ nwamanfo wo bɛsa akɔ ho mpaye aka kyerɛ Nyankopɔn sɛ me so hwɛ de me maaye sɛ wo sua history fa osmafo Paul ho a ɔsɛ me ba ha no me mpɛsɛ me yɛ ade so ayɛ de bɛn amamo entina ɔyɛ obi a ɔyɛ tent ho adwuma okokyina yɛ nyamdwuma na waba yɛ adwuma eti me ka kyerɛ mo a mo adwene yɛ mo sɛ yɛ kra nyina ma Awurade nti yɛ nya adwuma no ma me nka nkyerɛ wo ebehia wo asɔre no mfi wo fa wo nsa yɛ adwuma tam a wɔsa wo de yɛ adwuma no ka kyerɛ asɔ panyini ka kyerɛ osɔfo sɛsɔfo tam we ya wo hia me sɛ wo pɛsɛ me ba me yɛ church board meeting me ntimi mba saa bere na me wɔ adwuma mu ka kyerɛ no kan plain fi sɛ ɔno deɛ ebia boso me so etua ne ka bare wo yentua wo kan firi asɔre no eti nsa duo Nyankopɔn de ma wo no de ama wo sɛ yɛ adwuma na wabusua enso ho mre nyam nipa bebre osɔre no wɔ ha ye koye crusade onie ye kwa ha ye yesei ubekɔ beba na kom de oyere na oma wa wade egu nyame se fa wonsa ya adwuma na didi amen kan no krankyerɛ wo na no meni maka Abraham ahia e wɔ na menim so ɔse wo ye na safo ba na wo mpa adwuma a ɔmpɛ wasɛm go and work ya adwuma yiro hu ya adwuma menkasa nkwa asɔre kwa asɔre ɛno de me no ya adwene but emfiri dwom sɛ me kɔ wukwada mpaibɔ me kɔ kwasiada Bible adusua na wanu aduane ama okunu bɛfira adwuma bɛba na okunu ɛkɔtɔ aduane afei na wo bɛhu no gari ana wo bɛhu no dɔkono de ama okunu adi obi bɛgye okunu ma menka no kora nkyerɛ wo nyabrɛ ma wabusua firi sɛ nyamesom anyɛ sa wote asɔdɛm bebre betena asɔdɛm obetena asɔdɛm ho ayira adentia efiri sɛ adeɛ na nka wo sɛ wo ya ɛma ne nyamesom di mu no na da bia no okunu ne wokɔ oyire ne wokɔ adentia wayiro ho di asɔde adwuma taa wani ase a wontimi nkɔyɛ adwuma no wabɔ akɔhoma na aka so wawade engu kɔyɛ adwuma jiro ho time a wo sɛ ɔde kɔyɛ adwuma no fa kɔyɛ adwuma ɔmen ka sɛ mo nkyerɛ wo hwɛ
wonim sɛ wo yade bi wo ho a yade a wo no nse sɛ wo siripe but anhwehwani mu nti every Friday wo church yɛyɛ all night na wo sɔre a wo de saa yade ne te wo kyɛ sɛ mankɔ a asɔrefoɔ ne asɔfoɔ bɛka kyerɛ me sɛ mempɛ mpaebɔ wo de kɔ so akɔ wai da kora so da mu na obetwa ahwe sɔfoɔ bɔ mpae a enye yie ubewu I'm telling you me ka no kora na akyerɛ wo ɛno ka ho bi ama yɛde akoma bibifoɔ yɛde yadwena ma asɔde ama nnɛ Ghana ahia yɛn kwabrokyire broni bɛn na benya 4 hours 5 hours sɛ wɔde te aso wɔde mfaako 1 hour ɔkɔyɛ na adwuma nyame nhyira wɔ mo a do bɛ sɛ ɔkyerɛ me sɛ ɔkɔ US a bonsam na ɛhyira wɔ mo ana na bonsam kora wɔ wade papa wɔde hyira adan other countries atumi akɔ wɔ anim na bibifoɔ titiru Ghana mikro titiru asanteman titiru enkramantem mo a mo hwɛ yɛ ɛwɔ broman mu anopai me nuanom wɔ bi ka subo asɔre no subo wai subo sɔfoɔ subo na menye sure sɛ wasɔre anopa na wokɔ adwuma a osɔfoɔ betimi di aposifoɔ abɛfa sɛ bra so dem bɛbɔ mpae na nipa da sani etimi tena sɛ from Monday to Friday da bia no me kɔ asɔre ansa na makobie me store hey na customer no ba ho baako oba ho mienu na woni ho a wa hya ase eto ade o ba bi fufuro mami fa we ntwam na memra me mpanyimfo ho ade a woni no okwa so dem ankoka hwa se woni 20 cities da ho a 3.1 wo fia a wonim sa ade kye anopa oba baba baji canteen dia ko school a ukwa sika ne kyemfa bi ma nyame na fa bi brɛ oba no asema me ka no e bia wo ntem ase bare no kura e na me ka kyerɛ wo men ka wo tight asɛm men ka wo offering asɛm eto da obi betimi akwa asɔre afɔrebɔ a yɛ bɔ no hwehwɛ ani mu nti sika aka wɔ no bɔtɔm no obeyi ni nyina de akwa akotum na wasenya bafia fafon de friend adam for apesika ama ne ba ko school broni be na be yesa de we ne kyese wan kasa kora no wo manyame ani mu aba fom sika ne kyam fabi ma wo yire fabi ma wo ba die ebeka no fabi bɔ afɔde man Israel nyame na nya afɔrebɔ bi na nipa kokuru sika akɛse ekoto mu a okunafoɔ ba bi di sika ketewa bi koto mu a Yesu ka sɛ ɔba wei ne die ne na sobani ɔka ɔmo bɔ afɔde akɛse hwehwɛ ni mu oyire tifie wonya adwuma nyɛ utimi tam 100 million na de akɔbɔ afɔde wa so dem ne ɛbɔgye wo so na ka saru na nyame be hyira wo oyire mfra ntoma amoasia kura obisa wo a buei aso wonya daagye ton kokɔ tombo semde koma kunafo e wa so dem na wo yire sofa e wo fie wana ka cho sa ni nyamsom sanhwehwɛ mu nhwehwɛ ni mu nyamesom a abibifo ya gye ataye ni ase a ama ohia ate akaye no moma ye nyai na nyamesom no nyabre ye adwuma se drubra sɔre e ko nyamsam ka menkasa nkɔ batoto wachiye obiafo adwuma ose opanyim pache o me de Christosum nti aya na me ye nyamsam kanti
me besra kwan na otwe mienu me koye crusade wo baabi saga na wo nkwa na ya adwuma yi me hye obo wo bekọ baako mienu wo bebare no wafo obi ya adwuma na udi we akwa akogina baabi se me ye nyamsom ni nso me hia amane ni nyame mfa mere wo na ade ho akoton onsere wo sa so aka ana me de me ye nyamdwuma na bonsam sori tia me wane ka kire wo wapom din ye wo osa so for se matwa 3 days dry fasting and hwan the amount won so udi akire ana 3 days na obi a wo osa wo se me ya akonkyene wo bewu I'm telling you wo bewu de o kire kra so obi adi adanse bi ana na sika na minni bi de na kambotomu a me baya sofo kasa no okaye no ne ka me ana me yiye de tumu me yi de tumu no ano me ye ya na me nya call free at the justice war also ma send u bibi kakra praise the Lord ni onya te sa de wawie uti anye ya da wo nso be yi wu sika ni nyina aka no sa da no kombede wo unya obi no wafrew enti fa adwene sum nyame fa adwene ni nyansa esum nyame akwa bi asem okai o se e wo babru num se hyehyɛ wagya pade wo hen aso fanyi ba bi anweboa ne de be 40 ntumi nse no sa ndare ntina musi aso dan papa na ye kura ye investment am say na sorry p investment good eti abusiafo e masam ne se yire wo hu ye adwumaden ne susu ma watension nyina nkoso se wo ba kumase no ana wo ba nkran no watension nyina wo sora wo de da so dan mu sa wunie awia wunie ne ebo abaso na ye den abrante wo se me ya nwumtuni nti me de matension nyina ma sore no me nya adwuma na nwum no kura watwa wie no wo pe ba bi kura lonche no a afa na sore no kwotena se aka se da bi ye kura ya no mba soro msi bu omumu ha no aha de ntimi ma wo lonche asem no enwum no aso ni bi je nwumtufo ni bisika me wo church bi a nipa na ye nwumtuni wo ho a to nwum wa asoro a o lanche ne nwum no wa asoro ho no church ni jina 1000 Ghana amuso mu tuara bill ansa no mo ma na lanche mate basa nipa wensu na obeto praises wa aso dem ho ma ekenya nkrofo bi a woyi won botom sika ede bo asore no anopai mafutu onie amenka no krenchero me mafutu oni nyame de oye first e wo bibia mu ade ehia ne se adwuma a wo ye no ye adwuma a entie nyankopon hyehyeye enti sami wo hoi asori ameko na asori decide say ebia anopa bia kwasi ada anopa bia no tie ni yo kwasi ada anopa bia no ebo 8 o'clock a ye kwa akoye church board meeting ne senti say wo say ye ma wo post a e wo say kwasi ada anopa bia no e wo so Tofiakwa wo wa so da ho a ba cho mo mfa mo post because me kwasi ada anopa 8 no me ye adwuma eno so na boso me so a adwuma wura betua me ka me di bi bebo afode me di bi behwe me yire ne me ma me di bi behwe me ma me ni mabusua me nyai metena so dem say me ba church board meeting baby am kika kweri etumi awie o etumi awie bia ya wo na ne sia fifi na o papa ne ho meti se o yakwa na da ne panyini afi o hwe papa no ne ma o ya se o papa no ko fa we sika fe o wa kra na se e fa kira was papa ndu hwe se ne ma ekoi a mfomufo be kwa abeto me ana o se so ma meto wa ne firi wo sin a o de bae abuzi afo anopai no dia me kan say me tuyemfo yama asorde adieti ama ye yire fi ade anyankopon de amaye obi wa adoma kyade o
saa dom akyɛdeɛ no ɛwɔ so wodidi ho asɔre nti wonya bere ma dom akyɛdeɛ no nana ma menka sɛm wɔ nkyerɛ wo metu asɔfoɔ ne asɔmpanyimfoɔ fo nana nyɛ mani na abere sɛ meyɛ mesini na mekɔ adwuma kwasiada na adwoada na enu bi na mede bɛbɔ me yere ne me makɔ homade wo makɔ suku a yesi asɔdan a munya no buanyam dwuma muntua wonka am me ka no kura na akyerɛw wo wadwuma no ukwa na wonya bi ade bɔ akɔhoma nanti asɔre esi asɔre dan no a 1 week ni nyinaa no wo se wo te asɔdan ho a wo ye mesini wo ye carpenter ni a wo ye adwuma wo wi a na ya no aduane gale ama wo ho na wadi no ho na wo yire no wo matifie aduane gale no wanya bia nkofie o asɔre no antua wo ka eti wonyi ni sɛ saa na wɔtwe wo yire bemu na wo akɔpem sɛ na wɔtwe no bɛkɔ na wie na yere nti nya me dwuma se ma menka no kora nkyerɛ wo ɛyɛ adwuma a woyɛ didi a asɔ no fa wo sɛ bra bɛyɛ adwuma a asɔ no gisika wowie a wode bia betua tight yɛ bɔ afɔdeɛ wanya bi di abɔ na wanya bi di ato baabi na sa wo yere yare a wo ba yare a wo maame yare a ana wo yare a yɛtumi akɔ wo futuom akɔpɛ bibi ade abɛhwɛ wo ɛno nti ana wo se wo wo yɛ no asɔre amhɛw ɛno nti na wo se wo yare yɛ no asɔre ameboaw eti wo gya asɔre na wotimi yɛ adwuma na ade sika to hɔ a nka wo ntwɛn sɛ asɔre sɔfoɔ bɛba ansa na yɛde wakɔgyi anɔpa Awurade nka ho asɔpanyi Tofi maminti o I be and that Tofiakwa yɛ papa so fire Tofi what fire and so I mean can say asɛm no credit panyin se yɛ ka yɛ to sabi panyin bi na ka say na obɛka kyerɛ wo sɛ wo sia pro no ne ho na pa ti sɛ onye obi ma ne ka ya no wada na se oboaw sɛ oben wo bi pa na Tofi ade a ne kan din ne sɛ ne senye na obetumi aka kyerɛ nsa menu a wo sin de apro ana wani mu wonka enafom nti sɛ obi ben wo na oyɛ bold na wo ka kyerɛ wa nipa no yɛ nso sonsɛm no empete sɛ no a wo kan de yɛ nyinaa yɛ but onsam a wo kan nyinaa sɛ yɛ sermon ɛna wo twere ya Tofi meto saa sermon ni din sɛ nyaatwom nyamesom ya na me ka sɛ abofo no ba ya haro na illiteracy dɔɔso sɛ bi yɛne a na yɛnko school no ma kenkan ni ma twere no na yɛ dɔɔso ti ma nneɛma bi a ɔmo de bɛhyɛ yɛn ntrim no yɛntumi anwe ambalance no okay na yɛ fa ne fa bi na ɛno na adie abibifo nya abɛpem ndɛ all angles hwɛ enkyerɛkyerɛmu pii a asɔfoɔ ɛde ayɛ enkyerɛkyerɛmu ama bible texts bi ama enye nsunsuaso wɔ yɛ nipadua so a nyɛ saa na tie nyɛ saa na tie koraa na yɛn na yafa no saa hwɛ Paul say wɔn a wɔn mpɛ adwuma no montwe mo ho mfiri wɔn mo ho na wɔn mo ani ngu Paul ne tu saafo no Paul ne tu minya brebe so minutes a mepɛ saa test ya ma mate emza keep posti 2 Thessalonians 3:10 no so okay ya o se de wonya adwuma no so ma onidi nso yes but say enema a mehu say ye krisosum ewura mu no pii a meka se ntiase a ye nie ntia Tofi Solomon ka se mbi say agimi sam kyekira abofra akoma ho atenetene aba na bema na free ho yes adan na Solomon ka se agimi sam kyekira abofra akoma ho bompa ye ma na mani mfiri ho what the bibia beto ho obagimi a na wakwatena se na wabompa ye se Awurade mesro ma me ba agimi sam a oye onyaye panyi kusibo afo so jimi kura so nyame ansa ade ya akwala ya fa ya wode gbo hoyi nsamoni ni odi okay na batan wo betwa de nsa ho ama kwala na jai sa ade ne ye no na wakobu nkotodwe e bompa ye se nyame ma wo ba enyai sa ya na wafa de de bobba hwehwe ni mu no okay so ade bi wo ho a direct you ade report ye de wo sa wo ye no no sa na wo sa wo ye no
Point number 1. A Christopher P. I na yetiasieno. MC yenya ntiasiase asofo yetua omoka. Yeni santiasieno. Say asofo yetua omoka. Enti asofo pese otena so dem 24 hours asafo ba no so pese otena so dem 24 hours. Which is wrong. Okay. E dey enti asofo na ono kura ya fa na adwuma no a. Wono yetua ne kabo some esan man allowances. Esa ache na de ne niam pii no otumi kasa nne mema yan hihye kɔ ha efa ha se na hanya daade ewie ne fie niema nanso asafoma no a ye kwotena so da mu 24 hours dia daade nyina ye nyamedwuma yan nya allowances bia anya akatua no ye ne de daade ne bia si aso da mu 24 hours ni nyina ne se opese o manipa e kamfo no. Yes. Bonity. Yadio, the beauty as all them. Then it's you. On the papa when a shady way, I say, we say no qua no far, like a kind of sash and I know you know. No, home. A ya for some ya pie say. Ya bona baswa. On the year we. On the pass, sorry, on TM fast open in the craman. As well be crying, I mean, way. I mean, can't wait, show. Aso panyin bi bedwale aye se opese oba aso ntema jara yere ne ma ofie jara yere ne ma ofie asem no akobosi ai na opente me kwa so da so djuma kwa bi se no tuka kwa jara yere ne ma wa jara yere ne ma ofie abet ada opese se oba aso re ntem but o jara yere ne ma wo ho mi wa ade ama na yere aye late nso ne se adwuma e won kwala no ho doso wa moa no. So jolly ways, so ye ways, so when you ain't na breakfast, but sa papa no benya da ya so no mu. Ne nyina awie ntoma kwantam de. Sabaya asafo man be cancer papa we de. Oba so no ya ade ni nti. No oja ho no abetena so dem. Eyenya atwom. Tofin komo. Betiwa. Eyenya atwom ne no na. E prayer sorry no pa ne asori man kese. Okay. Ade ba ko nso ne say. Tofin nipa pi wo ho a. Ne omo ye ho ade no. Omo pese nke nipa nyina anya ho ade. Sana na ultimi tonyumi. O se chinchina me so sa tonyom. Obia to be tonyom. Sho. Se wo wadaje ma okwan ma oba no pasore a. En chese ne won tumi ma no pasore no. Won tinya me so ase. Sir. Sana de enete. We sure. Hwe obi adwuma a oye no. E mo bia no pa be 10 11 no wapon. Ne ono an kwasa na kwa no onye obi a na ne gi TV hwe no mo ne sa na ma no ho. Efie ni su onye obi otumi ne na yere ne na makora edi nkommo eti so opon adwuma na dia no so obepi no na nam ne man table nti so wa asori bi ma che say time bia no bia nwumre ne de also o ya available aso dem. Okay. Ana wo tofe nso wadwuma hye efra wia no mienu ne no miensa na akopoma na adwo be se no ndu. Okay. Opese odo na adwuma na waye na no pa pon no pa no ndu eno de na epo no obi antumi mra nwumi sore na wo antumi ama nwumi sore a wo ntinya metwon ase ntina wo de wantumi ama asem we na so fa yin wakobo so we so ho but ni nyina aye sane meka no eye nyaatwom ono opese na obeka ho asem ama awura nkofo trim se ne wo ntumi nye no wo ntinya meso ase ntira. Okay. Eti na wo de wontumi ma anwumi sorry. Okay. Wontinya meso ase nti na wontumi na sofo ni bi ahase de sase bi wura nkofo trim se okwa aso de ma no pa ni panya da age ma sorry na wo pre wo hu kukukukuku eda me sofo bi me were hoyi se osore no otika akwan ho baabi na osore gina dan no so abrosan no so no hu se asafo ma ni twam kwai ni pe twam ko ba ntentema ahomache a buza se mo pre mo ho saa mo nya da age kura manyamia no pa nam se hwe osofo wo dan a wutima so na be han ma wo. Yes. Me catch you plane wo dan a wutima so na be han ma wo. O bills asori tuya bi o ma school fees asori tuya bi ansa na am salary o fuel ni nyina chi asori tumi san ye donation. Yes. Asafo baba na so wa ha asori no ma na 1 cedi na sa na ma na ye nya de ya asofo no eya asafo ma na homache sori na o mo koma de san o mo no ene na nya bi de ye sa de no ma mo. Wow. But asofo no de nsem bi ne niam bi anya no kure awura ni pani bitiri mu amasa na America no say enimdi a yenni o senso di anyo ya dwen no afa sansam no ma yentu balance ne ema yie
Adentina also what transit do near me na no adwene no dadwene nyina ebra also de bibi time management ye di hu for sin obia okrom ha okay time management say bia da bi obeba sa de no so nyama hodo obia ye de ye bra ya ehun mani pan fa so na nso eno na spend ye bread do no a e de ma sa de no adan tofinti se adana no na bibisa friend say kwabra say e ka say kotokofo ene Barcelona kobo match but ya fa ewiase coaches o mu ya ade nyina do mama kotoko Barca nso ya amu coach on be show ni mienu ha na be show on be show mo aso panyi on be show mo Bible say Christianity with conscience nyamesom a ahonim ni adwene wo ahonim fi sa adwen no conscience no o kira se ya ahonim dia wo se wadwene ka kire wo sa de we de e wo se ye ni sei okay o transmo obi mfa adwen foforo bi emehye utirim okay adenti na wo sa wo ya ade bi a sabi obi hu ase sabi wa dwene wo fom asa wa dwene wo fom abrofo ibre pan ne ma nyame ahira mo mo nsa aka na brabo mu nje empire na mo nsa kan empire na mo nsa kan a ene wo san ka eman ya chechiri abana koduru ba bi a o mo ntu yen ba bi a hwe nyame wiade de nhyehyeye ne bibia etutu bibi ho na wo ka nyame ye day or ye night or ye sum or ye han or ye we obra ye nye saa ne ma no ntum ne emfa saa ne ma ne nyina anya dwuma no tofe ye bebre wa brabom saa kwa besi ya chi da bia esan se ene ma ne nhyehyeye nyame de ato ho se nipa ye disuo na ye de ye adwuma ye ma so ba ye mfa so no ye mfa ye adwuma okay but ne nyina ne se me pese me nua bi ka kire me se me ye ni papa oda kra asam afiri nanum bi a ko betumi abie na no aka okoka ho ye beka so ye ni paboni ni nti but obi an so nim se ade do sa na tie na ye society no so ka ho fi se obi obaye bold se ene ma ete sa no o ka na ne kwan so no aye na ne kwan so no na nipa atomo ni esi no so hwe asam a waka ne nei why you be tamfo but no cross o mo so ojutum no se wọ́n a waka asam na beboa wo no do so se na wọ́n emoa wo no se nipa na emoa na dia wọ́n appreciate you da but wọ́n beboa wo no do so se na ti to fe me ka se moma yenye ehun tum bi se yen so nyame abo yen se ye ma ne ye yire ne abusua no yen na ye asede se ye so anema bi ete sa ma wo mo se wanye na wo jeja wo ho amebre ne besene ko no won da so sa asore no osofo ne se ya asɔre sika na bada ho no budget da so okay tofe budget e da so no ne ma ni bi o asɔre no nyom beye nanso but o muntumi eti mo ma ye ne ayenye ma yen ho mate na no so nyame gitum wo hwa wo yere no ma nyame nim se no so ye nyame som dan se wa ma wo yere no ma te ho na watam sika de akoto ho na ye de akotua obi mate asofanyi awusiafo aha aya Sompa 93.1 Fakye dwumadi so na asamba akon asofanyi akapa tomakoma so hia me yese hwe so ye bema na muisuka na wo se meyira anye ne ntemu nti me de abufu atuka agya meyire ne me mahwamo ma begina kwa ho epeka aba ana yede wona akọ kenkan Bible na yede nipa so na wo kan kire wo mo masa ya adwuma na adwuma di nku nipa me ba ma Mary so but yam fan krato bi mra omo any sponsors ha oma so mi mu a me di program yi ebreo me ba cho simami no pe mame na me homra Obakus wouldn't say obra panyin na yira seme eno ayantumi anka wo ye bono oba se chechina mame nko ma Mary ho na me ne ma Mary enkonkodi nko okay mame san try hwe se ebebo a
21st clinic say eba sciatica no ho every usisimu konoa woto ase ho no ntina fa usrem ekosi wo nanse ho no ebo betimi atutu ama wo ankasa wo ho ba bia enye enti 21st clinic wo mo na ye sciatica expert e wo Ghana ha wo mo de bibiduro so ho bibiduro ankasa ene besa o ya no masa de machine aka ho ya de bibiduro ka oni asa de wato machine so ya san ya o massage bi ye wi herbal treatment ye de awono ama e sciatica 21st clinic na ye expert a wo tu ase Ghana ha ba bia wo mo ho wo oboase wo be ho 21st clinic wo oboase council quarters wo oboase court junction hwa ena kuma senso ahia wo dru session so wo mo na nie dwaboso wo mo ho sunyane ni wenchi ni ba bia nkranza 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mo ye sciatica expert Obinio, me bani wu. Erati mi mami. Le tuta no mi enko. Wo mi ne chio. Fakye mami. Wait, me bani wu. Obi mommy. Wait, obi mommy. Obi mommy. Me bani wu. Wait, obi mommy. Obi mommy. Mama, me dasi. Yankopon hira opa. Wuni mo anka me ba no wi. Na oni driving school bi abetima me de miracle. Ghana had here driving school no eye ba ko pe eno ani J-Back driving school ya ewo Kumasi Pro from Oben Ponos Hotel boso me ba ko pe eno de kire wo betimi de car ye bibia ya wo pese wo ye ani ka sebo wo mu ne se won car sa odidi djuma wa hye ho nyina no eye fully air condition wo fra kiri ena wo ban so a o hostel wo ho no mu a obenya ba bia da kama na wo sua wade eno an se wo fra wo mu asempa etienti 0332 499 469 0247 595-975 J-Back Driving School Kapchie Nimde Fie Yaba Sompa Okay, I was here for and some sumu wayosi maminchia wano pay ode se wo ye ambassador ankasa ema Tofiakwa show bia o se me kwa sorry na se ye hyese ye be pon 12 o'clock na se 12 no bo pa na mompon ya wo se wo ugina ho no de wo ka bia na bo fu keke awusiafo yem fa brenya adwuma dakro na na be ba sa de no so time ena yin na mopon ahemfa na mokọ ye den matena konya so saa for be 5 hours akonya so den school cry ma break na ka kira mi say na de ye de besum nyame na ye pon ana ye den na de ye tenemu na obi ti akonya so spinal cord amanfo issues o manya nyina no egina sa nyama dakro ye bedi ho nkomo ma Mary yo ano penso ye da onyankopon ase se odesa ofen amayen ene sompa etiefuo nyina na aha nia wasori bentimi nka nkyerɛ nia asori panyi ehye mu a ontimi nka nia asori ba etete no a ontimi nka okay na ayeye hihye nipa mu ni high blood pressure koso nipa abrabo mu nyina distance niema wei ehye na niema bi wo a ayese yentimi enka te se dia papa di kaka obi ya opani a o ye panyini o ye odifo an tetiere na ye nya o ye odifo titru edifo nyamesom wo o mase ane ya because o ye odifo ka David o kan bia o challenge no nyame ne naka o ka bia o challenge no okay nyame ase se odesa biai amaye ene dia mi wo manim kura unim mi wi a mekọ mbabi ena se mintimi nka nkire masore panyini mintimi nka nkire me sofo a meti ha me kan me sofo ni ha masore panyini ha eya nokure kan eya issues in life dia tense tofe abrabo aye boy no ho bibia ye wo saasase so nyankopon di nimde enema miensa ene nipa de bobra okay etiefu mu ntie me nyame de ye beto asase so enema miensa ene nipa de bobra nyansa okay nimde ena ntiase
Okay, nyansa nimdeɛ ne ntiaseɛ saa nneɛma miɛnsa wonni a ewiase tena bɛyɛ odin enti saa nneɛma a enipa bebree ennim nti ɛna wɔte asɔre dan mu a ye kotu ye fa Bible no kɔta baabi ne de ahunahuna no a odiifo akasa ɔsɔfo akasa enti no challenger yenwe de Solomon obu be ɔkan ɛwɔ Proverbs 2:10 ɔsese nyansa ba wakomam na nimdeɛ ɛsɔ wo kra ani a adwempa ɛbɛhwɛ wo so wow adwempa bɛhwɛ wo so wankasa asɔre kɔ wankasa odiifoɔ wankasa sɔfoɔ ɛsɛ sɛ nyame God's method is man nyame fa nipa so na ɛyɛ adwuma na ɔfa odiifoɔ ɔsɔfoɔ ɔsɛmpakani so na wayɛ adwuma but wo nipa na wo kɔtena saa nipa na se no you are of yourself wankasa nyame ɛwɔ mu nyame bɔ so ɔbɔ yɛn sɛ ne suban so ɛna ɔhome ne nkwa home yɛ de egu yɛ mu enti onipa bi a wotie yɛn whoever you are wo nyame esu a nimdeɛ nyansa ɛka ho ba nyame kan ɔka kyerɛ Israel say for lack of knowledge my people perish nimdeɛ ne nyansa na wonhwehwɛ yɛ nti ti na wo brɛ wa asɔre dɛm no wo ti asɔre dɛm a enso wo brɛ ehia wo sɛ na no na me ka kyerɛ asɔre panyin sɛ adeɛ na yɛ ka na yɛ two size ya ka ha deɛ ɛsɛ sɛ yɛ ka ɛfa no nso so deɛ enipa bebree and in the name of God Almighty a ɔyɛ yɛ nyinaa yɛ deɛ ɔmo brɛ yes emfiri nyame dabi wonim sɛ Tofi adwuma a me ye nyame de to makoma so a me ye me frɛ asɔfoɔ maamefoɔ ne ma ɔmo yɛ asɔfoɔ okay enti obi bɛba no ehia ne buruburo how sofa ne banko school ɛne ade wo bɛbi sa ɔse me ye nyame adwuma wo bɛbi sa ɔse nyame afrɛ me na ya kyerɛkyerɛ on sɛ wan na ka kyerɛ sɛ nyame frɛ wa wo nya adwuma wan na ka kyerɛ sɛ nyame frɛ wa wo sɛ wo de bibia saa time na Yesu frɛ asuafoɔ na wo ma wo mu gyae ɛpo no na ya ahyase o na ya ahyase na ɛsɛ sɛ ɔfa full timers bi ɛno kora 12 pɛ ɛyɛ dumienu pɛ na ɔfaaye enti ne ayɛ ka nyina ne sɛ asɔre na yɛte asɔre yɛ business o Yentiminka but let me tell you yes say asori say abe business yes me ka say me yesofo yire me yesofo ma me and wa beti ase say asori me say asori ye nipa ye beto asori wa asase so okay enna ukenkan Korontofo nwoma Paul nwoma otwerokoma asafo ni bia o ka kire Timothy say obi fa ohwefo dwuma wafa adwuma pa adwuma ne de ai ene osaka say adwuma bia moye wa asase so no momfiri okram Colossians 3:23 momfiri okram enye no se de moye ma awurade na monye manipa o se adwuma bia enye not necessarily limited to the house of God ade ayaya wa ha ye nyame adwuma ade ayaya wa ha sese ya yeti he nyame adwuma na ye do edru bosome so atofite ya oye ayi akimo na pikemu eye nyame adwuma ene ye je se bosome so onya bibi kakra obekata de obefra ntoma enti all over the world every work that we are doing the work of God tiasiasa simple esa be nyame fie enti nyame fie na ye won bibia ye no nso hu se sofo no papa kan ono so oya maya ye dai ye tua ne ka emre bi osomafo bi kan waboabo asofo asori mpanimfo anu a wotu yefo ewo nyame dwuma mu na ne okan ye ne se da bi asori mpanimfo ni demande akatua eno ka kire wo mo se wo demande akatua na che se wo je wakatua wa asase so na ye pon ye na asori mpanimfo ni dwai tu na wo somafo na che se as drew end of month ya de aduane ba ya de sika ba ya tua wo ka wa ye ho chese na ye asori mpanifo a ye bre ye ne ye bre no kra ye se ye ma ye kakra wo se ye gi na wo de na wo je
ya wo je no wo je de ma wonim say obi kura wo a oba asori mu a e wo say asori no ma ne fuwa exactly just ya tete no tofi asama wo kan ho oba asori na ye ni saa nimdie ni nyansa no tie ne ye ni saa nimdie ni nyansa no ye de hu nyina enne wokɔ asori fie a me yankase ye mo afore ne mo mfa nyansa nimdie eto ho minim asori bi kobo ye bo afore kodum pempenso bi se ose de aka wo bag mu nyina fa betum na nyame nya de in the name of faith in the name of faith and the nipa ni nyina Sofia Ponye ka obi de ebekọ na ya asem ena nia okasa anu so ne yire eye kantin wanu aduane anopa no a esese nipa to edi sika to edie enso before no ose obia chesetani oka no wuja kakra wo mkura wo hwiri wo nhira afa ye Ponye na o mami na se na me nso asonde na me ye no se me ye me di misie nyina akoto mu a na ya Ponye nso me won se nipa bebre kwa kantin ho ekodidi na che se nipa ne fa nso so edi nyansa ye dai eto ho obedidi obefa ka na akọ ebinim giragina ka kwa ho afa na ebinim mobile money obi o nso kra mobile money no kra na bounce just enko na mpempembo me se mo mayem asofo mfa na da ne na de enko to bible ni sini me bi me ye sofo maame a me so me kanya mesem mayem fa quotation sini bi na da na me ya de so na ode ne ho nyema nyina che ode na sase a ode bebo brawa asase so de a che sofo bi na sofo bi anya no se tam na sase bebre ne nsori bebre wo bre afa na wote wo se maboa sori no emfi me na ye woni pa binum so they came to church as parasites or ba abesi asori no so person onom asori all in the name of church ni aya kan say ye adwuma fa nyansa nimudie na de ye ka wo asori dem obi a wo so fa wo nyansa ne wo nyamedwene ya dai eto ho na bobra sane efata nyame sompa because each one for himself or for herself and God is for us all. Now amaye nyansa ni nimdia nso a esese ye dey ye de ye adwuma wonim so obi ton ne yire ka watoka ama ne yire oya sorry panyini watoka ama ne yire oka kire ne yire se eka na koma se onfas ka no enkoche asore no enya ono ni dio ne yire edie ema ne yire ekwa asore ogina kwan ho no opeka emre bi nsuo to me were hoye na oba ni gina kwan ho amframa efa ayesa oba na wu mebo wato ne yire no ka no ode akobo afore nti ase enim we nya bibi mintimi fa bibi to fe me se o si nyame se onfa ne yire ka no emmo afore emme nyame dwuma na oba na tete sa ontimi nka odi ya wonsusu a asori time duru a onfa wo yire no enko na ogina kwan ho ensuo to a na ogina. What is the sense in this? Abraham nyame ka so enti asori na ye ko no okay mama nyame dwene ani nimdia enya adwuma yemma anida ho nso nye dai enya adwuma na aboa ma nso wadie wasase ye ba akopɛ wo de akɔkyɛ sɔfo ye nipa ɔyɛ adwuma enti at the end of the day no bo nse wanya waye adwuma na ma kyese wade no ho ne sɔfo kora ɔboa no wapam no emu ba akokora wanya so Tofisa ebrebebem a mamenka founders of church yebenya breda bi omo asɔfo yebenya breda bi because them say by now you started Fakye no na mo say time no kra no say tia but mom na no me ni nana bi di nkomo e wo na menim so ye wie ye me ni no trans na mka chense nana mamenka no kre say me akosi po committee hoyi na me say ma to asase me yere ni me ma ye han dan na me say ma kwa aso den asori pe ba bi asi aso dan
enti me de me masase no amato a me de bebo bra ne me yire ne me ma akoda mu no ese me de acha asore what's the idea bi eko wi o mo say eko wi o mo say what the buy you and am say eko wi o mo say bi no tie no kwa kom na kakra bi ene what see here dey obi suma no oh say kom na na de no yo mate me da say nane me ba yanka no krenchire damfo me e bia na wo ntinya medwuma da bi o nane samiti wei yese asore ko baabi omo ko no na e wo se medika ekobi na me ba boaboa no ho se wo ko school na ne ne magufie na matuka se me kwa asore adwuma se na nsan wasesan sa wampa okika we dabi o na magya me ba no wo fie na me se me kwa asore adwuma first Tofiakwa na ukodi be na otweme nsan no bosom me ko kanya msamu ebai ada na ase wasesan na nsan bisa me nuanom kwa ngasi aye di hwa masa ya bro na ko di baabi na otweme nsan pa na ya ko fa ba yire na na lo pese misu ano pa ya okay abuziafo so for baba bo wakra na Sudan ya be sha envelope mu eja no kwan ba laymen na ya na ewura fie mu na ya buso omo sesen ya de ma wo onim yetimi ko crusade na ebe ko no de edi twetwe yese no paste no ye nto kese ya ma na ebi aka na de aba fie o ya to nketewa because 2 weeks na obedie no na asa ne da bia me sore a magya me yire ne me ma ho na me se meti baabi magya adwuma ho for 1 month na meti baabi ye crusade dabi o ene me adwuma me ye crusade be ana na wanyanyam dwuma ne ade a yanya no se na wo kan ye cheche bre mu de bi ye saa ne ma no fofom so ni ho mfa ne nyina ebia obi de ne nyina so one de ka me se busumi bia ho na wo twa na wo twemienu bia okọ crusade so for we ye bi wa ha omo wie no bedu pa ye se hafo nso ye bi wa ha no okwese bi ye bi wa ha odidi a kire saa adan a we do penya medwumo konya mesam ka ondo anoa ota mbe so kro nya sika no wa ware son mamintio na ye chiefo na erade nhyirawo na elder kan sembi na owura bi e fe no Nelson Mandela okay, I say education is the most powerful weapon. Okay. Which you can use to change the world. Wow. Education is the powerful weapon which you can use to change the world. Nelson Mandela. Now, your kind education, you need to be doing say, what in school demo, and I say, Okusua de, said that you will not abaya jumaye. Anopai sa nimdie a erade nam tofiso church no education and one no na obroni sa ka asem bi say wase charity is no solution to poverty. Charity is no solution to poverty. Enti wo no akwadwosam na wo ye na wotete wo na wo ye say obi meye wadoye no adoye na obi ye wo no enye solution to wo ha wo uhia no etu hia na se na papa anopai teachings na wo de maye no eye poverty liberation. Okay. How ye betimi ade ye ho afri ohia mu na me de mensa e botebu iso aka se Christianity ena ama Ghana ye di hia. Hey, I am telling you papa, I am telling you here. Na me mama can be say the churches are now businesses. Aya no correct. Adentin and factories. Yeah, top factories. Ade aya churches. Ko America. Churches na wo no. Now they are turning their churches into factories. Because people don't spend time. I saw them. But when you come to Ghana, and Ghana factories na aguo no. Yeah, they are sorry. Na watchi me etwa na me wo krobi so bibi nti me mfa ntudwa papa me kodi ho 2 weeks manhunu kronum say obi gina kwa ho preach 2 weeks na me kodi ho nyina no e African country e ben Ghana hayawo for 2 weeks na me kodi ye no one day pe
ɛna me hu sɛ ɔbaa bi gyina kwan ho a o preach manhunu bi da na papa ade a meka sɛ Christianity ɛna ama poverty ɛkɔ so sɛ wo de hwɛ ye social gatherings ɛkwan a yɛ fa so ware abrantie ahyia babaawa kakra bi ne kura ne nsɛm a enko betimi aye wedding ketewa bi so ne de sofo se wanye wedding chenchirencha ya ma ne ngware no ensoro ne mu bitimi ko to the extent say ye ba behwe wo dem say TV wo ho se nkonya wo ho ya ma criteria bi eno ne sa ne ma we nyina ma e bia wa soro na atwam wo na ekoso eno ntia ma na youth kura ntimi ngware na church bi ne ababa bi di and the church na san was structures we friend of first fruit obi anya adwuma ya tua na katua edi kan no you say first fruit one first years kan nyina mebo afode na me mete kro no ma francho Sompa fam adwuma na sika me no ma wiswa sana me manya katua na abosumi no nyina me de faka no ma me owo yes first fruit fa betua na ababa wa na timi de ne first fruit no akotua ama asore na fe case kakura no ne ma me kura wa mani bi case kakura no onya bi mfa nkwa adwuma aba wonya case ka na ena ofre me na mze wura se adwuma we de me nye o because why we so anya adwuma me afa adwuma tua o ka o first salary a o de be ye case ka ye to bi de kakra na adwuma na timi sustain you no what time akoma so for the first food na obeda ye adwuma month na obekọ no de case ka be ne bekọ eno na meka no so na bibia ye di nyame be ye nyambere coronavirus ba ye hu asofo anom nose mask mienu na na boso I am telling you papa susuro wo nose mask no mo bom mienu Dolphin komo me papa ye sofo ansa na woka baby me kire me nchi manso anto akrom the whole call manso the whole Amansie West Church of Christ wo ho no me papa na the Church of Christ call ho na o handle 15 congregations say nay no ma bia ka ho wo ho a and the minim but ne e besi wan to akrom me nyini beto papa na odi sofo no wo san dafuo me afom djuma bia ni ho a yenya bi da ye dom mo nyina na sore matimi ba ye fie o ma ba gibi di akọ na ne Christianity na ekoso no de o ma lose focus hepatitis B bae na me ne sofo kase bi nenam se ye bo asofo be 5 din wo Ghana ha sa asofo no ka ho wono dimirika ekoye sa vaccination okowo panie okowo sa panie no protect no but obi se ne sofo ama na kwantirenti no pandemic bi ekoso krampo nti wo no madro nye vaccination okay ye lacking knowledge na papa mobo say weni nyina twakoba wo na wote abusuamu na wani abere wo ye adwuma no na mo de sa me frɛ bi mu witchcraft because ebi mu chinchim bi mu adwene na abrochire for de omobo because nipa na tena sia de ne ho masore anya adwuma na life bitina ni nua wo abrochire ene echim na komo so e de enti wo dia no ni nua wakɔ nanim wakɔ kan wa abrabɔ mu no ene ye sɛ no Sompa 93.1 ene asɔre bi timi gye asase kakraka so osi asɔdan meanwhile corona wo akwaje saa asase no ye betimi de adofuo ukọ Ivory Coast heya country no agriculture any adea atimi aboa wo mo country no apeja but ya na ya shifting nyina de good politicians na so anope de make na say yen sore no okay eye 80% of poverty in Ghana no yen sore na si de na ebi mutimi kɔ asore kɔbɔkro no asori bi ye watch night am Robert Sakoho because sikani nyina kwa so dem ye bafode 30 million na wo si aso dem 30 million o best school fees kwa wunti minji ai na me de me ka church workers mo amotonyo wa asore mo amobo instruments wa asore yi mo nkopa dwuma nya o ton osofo de ne bako university now we see obo keyboard master for from Monday to Friday. Oh yeah. No, yeah service. Oh yeah, na ko tua o kakura men kanya me yawo. Dabi. Oh yeah on send tua o ka. Was nyame djuma na o ye.
na osofo wo nyamedwuma na wo ye no uni di ho ana wonim so odwuma ni aka tu ase no yes wo so wo to nwon wa asore ye 40 days program now this ya sorry papa sa de we ama youth ni bebre life we beat wo yes waja shop ho waja wadwuma ho me ka kire wo benya 30 years o wo benya 35 years na baba wa wo ne twempena no wo ye de obepesa obeye ne ho ade yes na wanya adwuma no a wo de ho ama sofo for 10 years ene wa council mu kura wo ni 500 Ghana cedis wo ho no ebeye den ene watimi aye oba na ho ade na sa church ya wo de ho ama wo na so asan institute ni ema se wo hia ni wa kura mpo ma hwe oba kura onya bi ngware na so school ba pa e school fees so ho no papa enti ye besere se mate just ya so documented yeah na education we na ye de ma no papa ebi mbe ka kire ye se ye antichrist na ye de ye be bie ni pani e san se o find average e wo Ghana ha 80% of asofo no enye wo kra nkwaje ho adwuma no mo hia o ma men kire we mu na men fama semunsi na ma e kasa asore e business. Do you know why? The entire asore e business ne say business be here and customers. Now business be here and customers no. That is why I was suffer a 40 days program. And workers. 40 days program now was no. There be a moko amoba for the now onim say 40 days program na say 30 days program no o suffer no. On a budget too. Church na budget afia ha se. On a budget. And no or hwe so betime meeting a target. Na hwe ye be 40 days program no. Na wo sika no a wo sie ni nyina no. Akodi sofo na nsem. Nti da bia Christopher aye hiafo. Na se ensem we a ye de ma mo no. Mo antie na mo ankoye adwuma. Masa me ya nwumtuni. Na nso mi sa ye businessman. Me to nwumo o. Enso me ye businessman. No. Enti wo sofo na wo frame no sebe enya homaso wo frame ya me pa na meba mate abusafo me da se okay mami fa we ntwam na me nkokwabna ho obi anim say for the past 20 years atwamu upe makanim rinchi a me ana o fa me so na ebi ya buki program ne na sefo wa na sorry be afre o ye pese mark ni group no ba na omako wie program no na church board we afa ha na we atena ha na o ma ye stranded wo ba bi omo the way back 10 years back na I'm free mark ni mrinchini ni group trans na I'm so okay they say ni e be kono sami wo ho na minya call ana afre mark no so frɛ Tofiakwa na omra o frɛ me anuma bisa se kro no wai o si e bia takrade me so okay takrade kro no u free akra ba takrade ana u free Kumasi ba takrade a sen o si say okay o si e bia 100 cedis ya van say e bia o mo ye 5 na is 500 cedis me so okay and if 1,000 cedis to account we because nipa no free ni fie kura na eba obefa dropping okay obewie program na sign na de be ma no o say bia me man 100 cedis da bi oba be ye adwuma na o ye me kaba enti ebia se wo so be ma no ayi a 500 nipa 5 no 2% o chese nipa be di be se 2 days wo ho o wo yire wo ma or ne maame e wo so hwe ne maame wo be man 100 cedis no amount to say now betim di ama omo a fine 3.1 we are me say okay before so on be move free baby omo wa on be ba no momfa sika ni nyina nto account no because nya fe no wo beto dwuma wie na wo begina ho ade ne nsagu na chi ahwe wanim ti sa de sebe woni adwuma ya sabi kura wote so no won pe na wa froka enti abusuafo se wo ya nwuntuni wo se o ye bibi de bo asore no nyamdwuma minsi ho kwan na sen na video bi trendy e show say Nigeria pastor bi ana o kire nsemu se ono wo ye nasafo ba
na ubo instruments yeah on tia wo ka because o tia wo ka eye nyame na afa ye nyina adwuma ti nyansa odi to omtimo nyame na afa ye nyina adwuma na e na odi be kirem se me wo ba na me ka se me ba empie nkwa abonten koto aduane mreme a ana me ba me soma no a esese me ba charge me ansa na wakoya ade kro wa hwe hwehwe asem we ya sofo ka kira safomanti obi bo keyboard masa eno na mpese emphasize so ka say business crowd there eno they use the word charge is it the omo charge yen enti the masses no ye followers ne te say nipa asomasi eno de o charge a na ho aye word charge no sa word no and ye fra asomasi say the papa mark there o kan na the business strategy a wo de agu akwan mu say ndia nyame dia ma no odi ye na adwuma this is the mechanism ne ba school fees asori ne betua they will go and spoil you say nipa asomasi ye fra na o charge yen that is the word of mami fa wentwam ye nua ai akodwa mpon eduru brebi mi ankasa ma sori sd asori na asori ne ampon nya problem adentia ofra mpon a o say ties kase ne waba na onya dan enu so na ampon de hwe ne yire ne ma enes wo fia adwuma no na oye no enu no de aye eti me ka kira safo ma se munya adwuma yire ho ye adwuma na gya sa wo de wadwene nyina ma sori na wonya adwuma na beda bobra komna enko Brian kan tenten bia abusuafo na kan asem nyina no maka no ewi ase kura sa wo ye adwuma respect e de ma we different ifi a wotim sa wo maame maye nkono na wo nkwa wo nya adwuma he respect e de ma me kwa bra meti hei oba wo nya adwuma me nwale mi muaw because o muaw ma me nkomani ntimi waste me time wo very simple o nya adwuma nwa no dabi oba o nya adwuma me nwa da me nwa me no ba twem pra ma ade a che me nwa akwamra so asema na akeka na me ka kire no because me dem me ka because wo muaw ma me nkomani me hwe abusua o hwe mba oba o nya adwuma o me nware o na mo sa wo ya adwuma to fi sa wo ya adwuma odo a me wo ma okra ye different yes so oba wo ya adwuma respect am wo de ma wo e different to fi edu ahomache na ye ba adwuma ebu ahomache 3 o'clock wutimi hu se ma me no mu bi gina ho a mo ba so amedwom omu ko ba antima dwom okay omu ye bibi di aboa omu kunu obi wo hono mu a be ma na wu wono aye adwuma nkakran e de hwe e mari nyina nti adwuma de e wo se wo ye adwuma to fi de bia me ka se ye nuanom nkrabofo ewi asomeko so anya ska da cha Christopher almost spend the time baby this how me say ye nuanom nkrabofo anopai me to salamu alegri mamo but they have money me say on be guru so na ska fo okroma hemfo a Christopher say na wika me say nkramofo the whole world nkramofo was catching Christopher nkramofo wo de hwesa kramoni ye adwuma e botofo a ba bia wo ye adwuma na duru be gya akoya sorry o say kramoni as 21 this first and players that abi ebi crazy ana omo nso no ba bia no kura wo ye no chiriwia no kura wo ye no so hwede na pomde mo no a wonyai wonye because kora no kura kan so hwede se bibi hawo na se no nti wuntime nya chiriwia na enforce ho na bre no so na wa hoden wa ya hiem kora nie 40 days fasting players so for obobet kure nye platform ezu je saso for ye fasting ni bi hweba bia na yere store wo hweba bia wo de ne anu ba ya nsuo tutoi so for bi hwese obefa na sore batena no ka mu a wo sente kura ba je ne ka mo mfa wo am eya na wo ye ka no kura eya na asemu a ye ka no muntie ne sade ye ka no ye ntan wo bi ye honye bo nsam na wo ye nyina da bi nyame ne boy ye sade wo bo wo no boy ye na so no kura na ye ka ene kwasie sofo ben wo so wo kwa kwato na asore ba e kura wo kwam he sofo bi kura wo ho a tofe wo kwa asore na se wo ye sd ni kura wo mfa asore na wo kɔ no ene kura asore na bemben we die ni wodum se ma me na wo kɔ no wo kɔ asore e wono sofo no so asore bi wo mfa no da bi so anya na asafo ba mfa no enti sofo ma me ahonhono aye makeups ati akire
ɛna nkura no so ayɛ pɔmpɔn fi egu ne naso so from maame ba na taade yɛn kwati me pra dem ho nyina from Genesis to Revelation ko sɛ ba akokra ni trim not the puppet so kwabra asampa na make a tell no Mrs. from Genesis to Revelation ko sɛ ba akokra ni trim not that when was the last time who say so for ni ho a ye jam microphone ma me hu die say so dem ho oh that so for mama me make a tell na say TikTok so for mama me say so for mama ahonhon na te puppet so wa honhon ahehia na mawura te puppet so bibia ni trim ya wo body bi wawura ya fa do dokoto and ya ne say automatically so for wale wo ba wa so for mama but yes sir na eda sofo no kra no quotation say na won trim nanka yes sir nka grada dan ho na no ya so evangelist are you mad what madam now I see wo ba na sorry na once na be wura so dem on 300 Ghana cedis a wura ho also register sorry oh dabi munya ne you are more the 20%. Sophie me see agrada evangelist agrada say was say I saw that no be wura mu a 3 million wo be register also man be register ground no be ko 500 say we nya ko kan say nya hwe ebi odidi agro munyai kwamna ja odidi agro munyai hwe ade ya na metifie bi mu a ye me fe pa ne say be ma ne ba fia nopa na oba no kwa awia wo ya hwe nkola na e wo mu ntam no nkola no ho fe yeah me se be ma na po adwuma nwumre bia wo ye police ni wo ye soldier ni wo ye adwuma bia ba ko di kan ba fie afa na ba ko kɔ ntuma wo se de odi kan ba fie no wo siesie de wo beba na chika kama de bia nkora no ho ofe but enne ko he so dem so for no kora wie no e se fi bi council so for wo be wie microphone wo be ja to wo be se 12 o'clock no bobo 8 no da so tia so dem ho na me ko hu papa what the papa sa ne we try light him what the papa sa na ne dan time aso what the papa sa be wi akire no na wo dwane free fie what the ka ontimi ntua na yi na die afra adwuma mu nipa so wo se wo da ma ho to edum bi adama wo ho nto jeja wo ho head so fine so na jeja wo esi no bie na da yene what tire kwan yɛn fa so yɛ mompaye na fa die biem wo se yene agya wo soro di ho nte wa hene mra wa pɛde nsi wa sase so adie biem wo be di boka na mo na wo tie mu nsusun de mo na wo tie mu sa no enu 2-3 years wa so besi yes wo pa busa yenu anum kramofo se wo kwa kramo me yɛ wade yɛ fa no London okay wo mo ayɛ mo tiem ile wakba omo ya mutie mu no wo ru 2 years na so asi yabusa wo hey komna I'm telling you oh Tofi me say me obi a woni mi bia no mu me yakramoni kramo kasa bia ni ho amente 93.1 me kramo kasa bia ni ho amente o tiemu afri be me say opa e bia phone lines na ya kramo phone no fresa me boa omo mu tiemu ahomache man kremofo no sole kwaya asore no enu 2 years na so asi ahafo me ha me ne man bi we fe no ye fe no alobru man tietie bi se fe na alobru to fi boti matwa bode e woni dem se wonte wada but enti yes anu mu jai na fe o me de cassette recorded once ni bi e na ye okay because more na wutiem bebrebe no waso na yibi o mo se na ebie the more na ebie sa no na waso na si what I say Dabi was mo bon paye kra na wa kire kwan yen fa so aye mo mpaye wo so hye no na bo waja wo so mpa enya ntiatia mu se wo ba ne me ti so pe ni wo ba ne me na ma pam ya pam ma ba fie school fees me ba na me tiatim papa unka se ma kono mo na de ni bi one kan dia me hu so ani abere sa wa ya de enti ye ka no kra na a kire mu ante kono menu ya fa wonsa ye adwuma eno na sa wodo wonsa ye adwuma nyame ye wadom na wuyi wontutu so dudu no kwa wade hwesu hyirawo yes on ka se kobokro no because nsa nya adwuma kro bible say nidi yeah en adwuma no so wunya bia bon sam so me adwuma ye enti wo kwa wo nto wo sa o dabi wo di fa ba ko no wo nto wo sa o
wo asɛdeɛ da so Bible say ensa anya adwuma no enidi ɛyɛ one na Bible na so aka kyerɛ wo say ensa anya adwuma no bonsam ma na adwuma yɛ ne ɔno Nyankopɔn ɔno kwa watwe ne ho what I say enti dem pesa wo te ase ne say dem pesa wo te ase ne say nipa ɛyɛ sɛ wo yɛ adwuma Dɔfin kɔmɔ. ɛyɛ sɛ wo yɛ adwuma sɔfoɔ ka sɛ wɔnyɛ adwuma yɛ ahwɛ ne store bu sɛ ne store no baako wɔ he de kwamra mami mi sa wo sɛ wo Sompa ha wo ka news yi na aduru awia 12 o'clock ɛwɔ sɛ kwamra kɛse wo na wo ka news yɛ frɛ wo o he I afi na sɔfoɔ ball last prayers 12 no so aso pacho me yi wadi obeyi ma di minim because time is money me yi wadi time is money ɛyɛ brɛ nipa obi a wɔ japade o me yi wadi japade kɛse obi a wɔ yɛ brɛ nipa japade kɛse bi a wɔ bia no obi a wɔ bi ɛyɛ brɛ because no na tɔfe se si a watch e bom abɔ nine wo so de abɔ nine we are equal ɛyɛ brɛ yeah enti sɛ me ma anya adwuma ma so bɛ se wo kwa bro kyerɛ a some fans be a ha obi ma 2 years advance no hɔ de 1 week o wo betua so ya 1 tua wo betu yeah ɛyɛ brɛ 7 o'clock wasa wuduru adwuma mu hɔ 7:30 ebe yi wadi okay na fa na wo ko kyerɛkyerɛm dabi ɛyɛ hɔ nya anɔnte wɔ ne yɛ kɔtɔn ma wo dabi anɔnte wɔ yɛ de si hɔ say ɛyɛ white ade bɛ kyerɛ ɛyɛ black ebi de no anwa fry to ne yɛ de color som wo be hwia no ade kyerɛ onya ulcer are you mad and so bako sa sofo ni fie no sofo bi wa akra betime free Monday to Friday wo mompa ye da I'm telling you wo mompa ye da na ntimpa ye ne mbaye me say asolopani wo mompa ye da kwabana we de menyi unyi ni so da na obaje adu so na ache sofo bi wa me say se obie na no kura se wo kasa tum so nya sofo sofo timi say crazy gens no e tiri ho person no nya so and nti unima sofo bi on ba TV so be preach a quotation ba kokoro mu nyie obi ana wa shada on say bi o ha e da nya me tuma no nya so wa shada o e da asole pani na de asabo kan gwe so asole pani he no kra ni say no kra ye ka no he o ti asole pani ti o person o di preaching ni pa social no fan nsem bi asisi woni social nti we sofo for 5 years. So penuni social now social preaching 5 years. I don't know who say asafo man kan wo mo. On say preach ni nya asa ba nipa no na koma ben nyame. To on person obey test na won sem bi asofo ni bi o. Masa pacha onya abotre. Se dey ade da justice ye be yi ne fra so. Ye me kan se me manu si na. Ye me kan nyina ne se. Ye adwuma. Okay. Bompaye. Yeah. Di wasetena ni okay erade be shirawo kwamna wa wie de fa yi so so mame je back driving school abusuan de me pesa wote ase ne se ye wo sankani ne ye wo sankani eso apotokura ne so apotokura ne so akura kronkron enye wo ba ne de otimi ye wo ba asede wo pese ekwan so ahyensude bia uhunu efa esentwie ho a je back driving school wasi ye musa wose o problem ne ye de hene baabi anopa wu a wote ye nka no na ye wo problem se wontimi makumase ana hene fa se bia sika kase bi na obi bu nu afa so ntino wosusu sa wokura de sansense mo de wo mpa bi ate a abusuan eye tietia afa na nkwaje no ankasa beduru aboboa no ubenya baabi ada bosome ba akopɛ ene ye de kyerɛ wo ehyenka ho bibia na wonya koduru hɔ nso a won cars no nso a ye de kyerɛ wo adwuma no ebia ye air condition car ena de nipa so a wo kyerɛ wadwuma no waben ye de wo kɔ board so e kyerɛ wo we ye sei car no e ye sei na ekɔ ebere sei na boso be ba akopɛ kra no ye betimi a kyerɛ wo driving ama wo akɔ kyerɛ obi wo fie e je back driving wo se yan kan kyerɛ se crow from an wo kumase crow from haya ne science ba bia no pa wo ya wo hwɛ yen ana utie yen no wo se unya be sikumase asase so nko ade a wo se wo hwɛ crow from nti car no ba bia wo bia no wo se driver mpacho fa me kɔ crow from nso a me kɔ no me kɔ Polos Hotel nchen hopɛ crow from Polos Hotel nchen hopɛ na me kɔ AJ back driving school abrosan kama budo se ni pa frosa ni biti gidi boso me ba akɔpɛ ni a kyerɛ wo I don't come to go to from our 0247 595 975 0247 595 975 from Bacho of France Tofiakwa say memfro now mama discount yem fast da kase nso ema 21st clinic the sciatica expert me bacho ewia say ade ba ko a ha dwene pa say
ubiri umoja ni di akwaniaba ekoni nyina no yade hye wo ho na uhunu ho ano bibia etete wa asase so afa yade ho nko ade mpacho 21st clinic mesrawo onza nura se utie doctor nchirechiremu a ode ba ya kire se utum se abenfo enegu 21st clinic enura se utie healing pointer na mani age keke from 0540311311 0540311311 omo ye expert ewo sciatica ho se wo to ase atwetwe a 21st clinic na enkrabata do doso ewo man mu tie nie me no kasai no enkrabata no ebro edunum ne akire hwe awoso de agya na omoje omotema enkran kasoa goso kumasi wanchi sunwan brekum tachimai takrade nkranza kofodua ye wodome ye sanso ewo debi so ye wodwabo so chese nyasem ketwa the new ones are abetom eye obuase court junction ho na 21st clinic aso ye no ewo sanso e na ode wani e kire takwa ho e na ye ka kire omo ewo Roman stores omo ne ye opposite abrosen to aso miensa kama neat one Mr. Obomoden se ode wani e be kire ho e na research center no ewo East Legon eben American House 0540311311 makacho se bosom ya ye wumi no eye Tofiakwa meda ewo 21st clinic or me do ho bo omo as a PRO no enti omo wo discount ba bia be ko bia no chena for ni kire hwan overseas wo kwa manager down no mo ho ka kire om say Tofiakwa se memra me da se 0540311311 0540311311 menko abrantie ba ko bi ewo ye ncha ha anopai yenko bisa no niema ba ko mienu na yene no eni enkomo me koso so akai wo na minim dwumadi ye Fakye no entremu na akona minim no so no ye efiri adwoada ekokosi efiada no ekosi yawada na ochena awurade ye adoma meni ye nua ba bi bedin komo efiri Canada na wonim so okware bemma bi amwa be ye no bonsam wo wiase wontie sa show no bi a ebe ye wonwa ma obi ntin kanchiro no nine boy a wo video no kwa de wo hin ko because o ma hin tena say food for thought untimi nyi hu mfiri mu ade a chie bia untimi nyi hu mfiri mu rocky beto no bo ase ahyehyɛ dwom ye be kan news a kyerɛw no nine hia me na memfa na menim emfa emre wo na ye nua ofa ye wasubonten enso a akan news wo ye pillars no mu ba kono ye pese na menim for ye kosra no nti uwo bibia pese wo de ko kye ofa for 0244809641 0244809641 me hwehwe se kumase ana enkraba bi atimi nkafie bi a wo ne akan news ho wanya sika adie no betua tight mo fire subonten ti kwa maka se oba ne de oje no so okay oba de oje na ha o manye hwe manye sa ha de miami fie manye hwe manye hwe wa yi na me pese o de mame de reke se yesi fon kono na me pente mate okay abusiafo eti yesiesie ho na yakosoro fire subonten wa yebi your friend wa yebi mama me mo ache mo akwa ba eja papa na ho te saying paso nyame na dom ho okay o camera ni ntia ya hwe mame why wo de hwe wanim sei mame me pa cho anopai adien na asi e wo abrabo mu a wo se woni ahoto a wo pese wo ba Fakye dwumadie so na wo be pa nyankopon che wo mesro ba bia wo kasa free ni ba bia issue no ko straight to the point na yeni nkomo ankasa titiri nye edin mubobubudin bia wo na yeni nkomo apamba show me dasi anano penso so mnise ma yin sire because me di wati ache na me ho wanso emde me da nyankopon se ene nyankopon de ma be pifi de ifi danwemu ya no ogidi enye sama papa me pa che wo we di asetene mu no me ne mam na ne ho frem me mo frase okay nti asetene mu no asana ono so na aka de hwehwe sa na ekodu bebi ejima no ye ne eja ho adwuma ntine obo ne yare ama no ntimi enye adwuma itimu honum na nadamfo ba ko ye se obefa me na ko de ma ko tan nchen se de ya ko nso betimi ahwe me akra itime ko ye na setene mam ne nadamfo ne ko tan ye no akra na but na me ko ye ne me so ono oba neti ono ko an neti o honum nti akra mu honum na one time me no frame me o frame ko ne bedroom honum
ti me ko frɛ wo kɔ ne bedroom me ma me adamfo na nam ne tene be ma na nam ne tene o ma me adamfo be ma pa cha okay ti me ko no de me tan ka che me say ne ni je me ho pa na opema asem no opemi asema na wo ka no o ma me adamfo be ma na se wo ba be ma ana be ma no so wo pɛw so wo pemi sabe no nya how many years getting to 12 years nem so ba me ko na mi se de hu so no ba na ti na me ma na eta ko ne nchen ko hihye ne dem ho no ma mi se bia na sem ne ade ne bia like enkomodie bi na ekoso ne bi o ma pi enti no ka che me yam se mi nti ho no ka mi bie pon na no so mi sa se sam no ka che me se me yese bia me ka che obi na se obi kumi o che se kan so obi kumi nti ho no na se na ehu abo me ana o yese ho no nko be fa me obe fa me to try na so try na nko otua ne nko no yese me twene be ma na to me so ne be ma na jo twene ma na no sane no ana o ka se me nko tie didi ma na etokoso na sa woni nete me ne nete urade na etokoso nti last time o say bi no ka tell me say opemi pint no ono so person so twene so me be ma me ana on so me no jo twene ma me na me so me sane me oh fie wono enti edidi ma na ya bebo no bebo papa no ana fofia anto ata no di free mu to di free mu na akwa ese o se abro ane sa be fa me fie wono de edemeko ana ma me be fa me no edemeko we me ko enso na se tire mu odin enti mi ye ma bi se mi anga sa me aka kra bubo shoe shine na ka ja me so mi da ya ka support family no enti mi so me bubo shoe shine na ja me so me de eba kumasi be chinchini epeska kakra but enam de papa ni kan ye mi ntino na amadi bia ba be re mi ntse me pon kra na akoyese o se me ko pe ba bia ho na abodon pema nipa wo na me nim ko twitwitwi ma me husane me ntino me ya me ko adwuma me pon bia no ba bia ho na ma chiri su bia na masada kwa kwatale oba to ase de me ko bat enya me ko ehwe nso e be se me ko sane me keke na me sa ko faka ko fi enti se sa de no ba eno ane se wope ba bia ma ahia ejom ana ba bia ma ahia bia no ahia ono ma bodon ma se e hono mo nko a kire su na why dey na me talotu ede mu twitwa me be ma ne twitwa ko pese mu bisa na me a me fi won me akofa ka sa ko fi even metro mask ko fo me ba yi mu nyina na mitimi eye sa ade no ono mbodon pima intino sometimes dey ni me ko fi ni me ne mo faase obodo no da wa me ko da mi yini pants na me dem be ma akwa ko hye ne to ene nada o faase a o ye oba no ye oba no wada di intimi ne me ye wante o intimi anti ne ni anti na me unsu oba na me saade ne pants ne hye na me sorry ko no wo mfie be sen satan na ono no be 11 years 3.1 I also was saying na ma banama tis na mo be 15 years wow but what was me too enti mi akasa me nua ma me ba ko ba na different father ono so no obi o da deep enti me ko ne so ada bia na makobutu no so de mo twitwi na me wesane me na ma sole na me ko na me ko ne so ada bia na me mo akutwitwi na makoda no so de mo twitwi na me wesane me na ma sole na me ko ti one time kura ba mitimi se na we kura se o si de kura se me fa no kura na nya de se we wo beti bat nya me ncha de se e ba mitimi de me ne na nkwa da na me aka sa mo fa se ba ko se ato so na ka me pesa nka me sa ne da na okọ me ko ya oda wo no ma me to shen nka me sa ne da na otin no e wo fa na adan ana me so wanya hwi ana ja me de sore ya me de sore de ko e me ne ma me da ho wan tan bia nyum no da ho no mo sa na bibi ba metumi se me ne maami konkoda wa wo maami a wa wo me maami a wo me enti no me ye no afi de me de me sa akukọ maami no ho no ano ase wo no pray to pray na me sa ebu pitiri na me sa ejaye Sompa 3.1 awon ase wo pray sa enti na me suro se me ko no ho ebi obi hu ana maami di jaye evi free one of say bia say bed so na da kra na like I didn't shame I say me say dem no oba na da dem be me dem focus nyina say me no oba na da mpa no so dem twitwi bempa na me wasane me
se dua kwa ne so kwa metimi so dua ni na me de me be me watwitwi dua na yiri dua no na me wasa na me sana me free one ma kofi edidi ma from me more flasi to SHS abepim na me na wokase ama no ma bebre afi de me wura no ma bebre ensan no mo tramo na me no nom na me no wi chese e ma me dwene ntimwa na me dwene am say we dey say meeting pay bibi na me chese ama me life na ye basa awa brabo nim nda ye so adwuma say me bibia nkoi bibia nkoi wa brabo nim ha ti eniema apimo wa brabo enoma apimo say jam ya lekesi e kura je say ti anu me ti wo say nipa but me nwini say nipa ni tembi say bi kura say bu akura ka akura ti me bo me so adme kura na me wa na me nti me obi a me dwene papa enam sa problem bi bitimi so hu nyina ya mo fast na bomb pai but still I didn't feel me so nkwada me ba wo papa no a wo ka say oye o ma me yonku na obefa wo de wo koye no sa first day wo share sa de na se no o tra ne nche di mfiru do sen onom de mama sama be when anche be when ya time na me de tena wonom okay ya leba bon mani free mu ntima anche da anche wo anche to so di be 1 year wo ho o ko ne nche no edi na dodo sen e na ofre wo de wo ko dan mu se na ni jo ho opewa opesen ka ofa wo to a anyi sa bre no na wo ko ho no edi na dodo sen family ne edi 5 months 5 months and wo share sa de na se nti so oni nipa na tena 1 year akura no ana se wo be 5 months ahead and 7 months ahead wo wanim kan kure pa wo nyame anim unyini wonu mu kakra no eba da bi a otimi forso ya timi fa auto ne de no ebe musa ma ne forso e nti no otimi afede na wo fa auto forso e na me sure say ni age no papa no wo be how many years o sa tam ne be no ko ne be 40 years there na me sure say nti wo 40 years na wo so ko 14 15 no sabe utumu okay o to kwan no esua first day of fa wo no niema ba mu na akoye ye pese first day na of fa me ne de ohonom no na ama me nantie mu na se nipa bia no su na asesa na asesa nti onu no sa na se ne fi wono na ko no ma me twitwi ne be ma no ye den e de ma no na on fa me no ma me twitwi ono so start on so e twitwi me so me de ama me a ono ni wo ma na yale e babo no ono di free mu ono no free mu no sa de no ni be ma bia ono no free mu no woni be ma bia ye sa de ni bi da but your be ma de ni nya bi da di be ma bia mfa wo to biem be ma bia mfa na wo so mfa be ma bia to biem de ma fa ma fa na me fa ne to no ba be ma de me fa ne to the apart from what fa se ne so mfa wo bia to biem e ba cho de bi oh girl ano pray me wa girl oh girl but I'm a girl do we need share sabe wo fa no to Sompa 93.1 try be pen one time bi na me ka me try ba no ka se nye okay o de na unim za nye mom ne ka se nye na ujai na mi jai enti wo se adwene de na eba wo mu preko pa e wo se wo kope wo ba anani ba bia nipa dom wo na sabe gi se wo de wo be ma ku twitwi sabe nipa kroto na wo ho aba be ba so de wo mi se me wo timete wo no mi se ya e bia ka me free nipa mo se pe ana se like se me e bia me kokuru ma na se na ade no se me ade ne me hu nsan na me ase me ho nto me se me hu ntimi wizi ya ntini ni time bia ba bia nipa bompim bia de me jama na ma na se oba to na me kwa kope atale ma me ho nsan me me bia nipa bodon pim bia obi aye ne yere ho ade no a bia wa kokuru mu no e ho na akwaje u feelings e ho na akwaje me feelings papa na say me sure say be ma de say obema peja na otare oba to a anya hwe no oba no hunu say bibi aka no wa hia bibi sa say bia obi adan na ni ahwe wa chi na brade na wo ye ana bibi sa uta ehia sa de ni bi ba je bito me
na ye to abana election time intini ato awia se na ya assemblyman ntina nyime no omo the results no eba okay intini kuro no ye se mkwa kwakutie results no ana me ko ejina obi achi ana meta ne to wono ma ye ya na se anabla na adan anti ye me sumi obi a me mpem wasem okay mpe kasa intini ye na bla bs another boy bla yo mpem wasem man in town so be pass na se bla na man ni opopo ni good stand so bana ufusu fi said ye na baba wa kan na ne kre ba eye manko ato na akotare ana be makora wo na me chese dua kura mitimi dua even dua awo baabi a wo no ana se emfa ho ni baabi adua koro wo se dua na me mate me ho bia me ne nko a mate me ho de emfa se dua kura mitimi yiri dua no so yiri dua se na me nipa na eda no ama me usane me na se wo de wonsa mienu ehia dua ni sei na wo tare dua no na sabi ubu pa ma dwuna kwezi so ase ye oba ana me ne have sense o se sadie no why ye be mfieru do sen ni right now they getting to be 20 years and getting to 20 years. There's a 1 year for be 20 years ni tetare nua tetara man for mato ni mo fa say that any form enti on pakura no unkwa wo da ho a wo yes ade no mi pakura mi yes ade no edem be ma no say dem ni pa services de ma asa ma adwunyina kwesi susu asa dem no obi no oba services eye ma mi aya na ye da ye sumu ana say asama wo ka no eye real ayi a physical ayi asam na wo kan pastor onye da ye sumu ade no wo no ma ade ne hyew hyew say asa ye bibu ye wie pe no onu ho o ye wie pe na ma adwan ba wo so no asa nu ho ko hye adwa ya otwetwe wo be ma a wo nko hye dem ma otimi twetwe wo be ma hye dem ma ne bibli ko otimi twetwe ne be sen sometimes e bu on ma dey kura ma twetwe bia be 4 day na sa de yade ye bebre wo e bibli na dia blame yale bibli itu on ma nti ama mitu nyina ma me nipa me na mo ba ta adwen na me dwen ne wo meti mu 93.1 ama me bibia sa akofom nti sa de na wo dwendwen no na ede na ka kire wo se fa hungura nsa no mu na koke ana se wi ne sa ne ma no na adwen ne se wo ye sa de na ebegya na me ma adwen ye me se de wi na ade ni se ma me dwen me meti wa me dwen ama me yale pa ama me yale intina me dwene won say lo ade be ma branta me nu ba bia na se pa ka metima ya adwuma de acha abrowe na wi si atu mi sa dwene ba metiri ma na akoye se ko fansa bia na say because last time we go come poison me hompo come poison me ho ko because no me koso ma bla bom no me nyini wo mu say me ko me nim de bat me no me koso wo ma bla bom no ntiase me ntimi no ma say obeso so da na no bi da bo abate na ho asay maso so da obi a ma wi school da that te classroom just da ye basa ne no ma basa ne ko so ntino esa na na ma kwa kope ebi madam fu bi na be me ko bo no nsu no eye sa wi ni sa ade no me so ko no bi ensan no tramo ne ade no ko rewre mu se wo hu se wa bra bo ne ma se ho mu se ne ma pem sa na se mi hu ma pem because bibia ni wono ma ise na adwuma me yi enam se ntino adwuma kura ye kura mpo na oho ase tan bi akwakoto ni nipa nentem oho ase tan bi onye bibi kura na nipa na no ye de yi medi di free mu ukura scan so as kan ntimi ukura won sem se wo de ye bibi ekura na scan na hye scan ukura wa na scan na hye timi nya dwetire bi pan fan to se mi ti wonu mi se mi water bi ana se mo se bi da o ma na ko di scan ye ama me ise me blewa bla bunim baby ye mi hu pa ye say 3.1 about him say ona wo ma me na bachai anti wunya kokoduro peja wo nsa edi koso wo ma me na wo de koso ne hemfa na me de ko na se rate o ma me awawo bachai wachim wawo na hono de ne ba wutiri ma we sa de no ye de be me mu no enam te say ade ne anya ba o musa ade ne nko ade a uni control enya ba o mu a uni control de ne fo anya say bia ma me na say
ono no pray anaasɛ nka meyɛ na kono da wodi anka bia me so sɛ nka meto ahyɛ no so Sompa 93.1 Today na pesa woka kire Nyankopɔn na ɛdeɛn kora na hyɛ wo sɛ braha meti wache because meti wonche ya na meboa meti wache papa for so many years but na akwaye say me obi a ntina me ka che say ya like on hiding me aka ayi afa sam che me na me da me wo ka che nya me nya ne say odo sperms na ne ben na me say say kwa me say no kura so twen na den twen no because me gidi say e bone kese me wons we go form na ade ni nyina e bone kese because eno an form mama it is a whole to good ya ebia nkwa no say ye form my spiritual na ba honam dia e betima agency ti ama e kuti amenti nyame na me say de mai bia on fa me bua na fa nche me na onum no mo ame wow I'm a miracle ho kama to ye muate machi awrade ene oboafo why bachi Nyankopɔn bɛyɛ why bachi you Tofi Sompa 93.1 wisdom betrance na mami enyom baako bi na uwi a mempanyimfo mo akeka bi kakra em say course where buy so say asori ina na kan but na osanke bi phone na pressure e wo so mova nche me time no aye bibi e wo ho san mami just short song be na abrantie no na brabo no Enkranche nipa na she sware chichire di efinya menchen yedi emuni kwati kwan ni nyina ne erade asem susu fa untu nipa so nipa mo aya de kituwa bi odofo ya tinkwamu die eni da so mo bia kosuwa na kosu nyami be yeah, tinkwami ani dan so nyansayo no pay ya kosuo minya onyami be yeah, tinkwami die ani dan so mubia enkranche ni paneshe are chichire die frinya menchen ye die muni kwati kwan ni nyina ni onyame asem aya susu fa utu nipa so nipa mo ade kitua bi na ya tinkwa mwidie eni da so mo bia dibia ne tibia to misisa kuni mashanso die ne ntobo ase enti onyame be anope ya shawden efri so brayo ko etifa yesu yonko fa wa kwan she wo ansa anope ono anebeye ifi adama ni unama ka kwesi ada usori ansuni ho eni monyamu eni abakosam no DJ Tofiakwa ni nyina so ketua bi enyame nsa wo mu no anope eye chan bebreba bonsam de amako yemfa ye huntu nyame so a kosuwa na kosu onyami be Sompa for ya tinkwami ani da so nyansayo fache dwuma die so ya koso ai wow ye tinkwami ani da so mubia koso wonyami be anope ya tinkwami ani da so nyansaye odofo ya koso bise nyamia susu kasa bebre abrabo imu nkwa we die eni da so mu bia oha arantie no osuan kasa 93.1 wadru tibia agise Israel Nyankopɔn bam abusiafo mema mo kwan na mo nso mafrɛ e de abam mama sha sem free nana me ba chaw your time no ya managing kakra e wo ha mama at least 2 minutes be cry ni kan se enua no awrade rem free no
That's it. Yeah. He's crying. Then me fie bremwana iswa na obi twen no a ode no ekọ shirt bi etisem ti areho a wodi no gidi se radiat program yi so ade ba kwa mpesa me de ni pagina nkran ne se radi adwuma bi no ode ato so a oye na de wa pai mu aka no radi de beche no amen na radi amana hodin bi afri saati bi anu mu a try me a back akrakra on kai so akoti bi etisem bio but of my main kan kire matan a etie ye nyina se yamma ma kan se ka ho kire wo se den ya wo ba kwa no obi atena pa de emwo o emu nsam do so to emwo o nana mu nsam do so me bu nkonta ya me hwe se so obate wo nchen kra na wadu se wo sansuo ma wonum na wo sansuo ma wodware na se da bia e cost be se 20 to 50 pesos a afeko ya na sika yese na omo kwa den ya na ya na omo nsaka omo de ba enema pi na nipa bia kotena ba bia we hwe ade a ne nsako somu a wode abai se yesi ebu nkunta hwe ne bo a enye bi ni afeko na aduane a papa no etoma no Tofiakwa abaya asem a ebetena no so ne nkwan na aka se nyame amwa na anyi no amfiri mu a na akwaya asem na moma ye ma ye ni eni ye ma no achi na ye hu se japade ye sombo nyame de ama yen a se ne etie bia se ukuremu na wo se wa na nyame de ma wo bi kura na nya kwampa so to da sa nkola na ye nkwala na won sheda nya kunu no okonyem ye no okowo ye na mati we mi nua be fa we no mu ne ade ensem pi eni frechira eba ema ye ni nko ye ma na ye nyu omuntum se ahokyere ni hia bia ye na mu no ewade betumi aso ye mu ma yetumi de atete mofra no but bio Tofia sama abrante yi kan e do so pa wa fie mu hwe since I started program first that abrante we tena o class asaw no enema nkofo frɛ ka ho asɛm no but kakra bi na ye bold say on the baba na be kasa e say ya o ya agi atum se nipa ni wo ha mo protect wo manim no e be bo ama nipa ni pi atumi aba say suwe nkwala a ekomu no Tofi mattress eye common ene sane e waka sa omo do omo hu twitwi e maba wa omo nua no omo deda hwɛ mese se toda nipa bi be bold akasa da nka omo nim omo betumi do omo hu asie wo de kura abonten no ya tiasi abonten ne ebisa mema no ne sa ade na de abrante yi kan obi tumi bench beda bench so ye yire bench ne sa no akata da nia just under 1 minute ana ho asane ne nyina so ye mema free 12 years ekopim 20 ho no ona sa ade no eba kono no he asese develop wo no mu no hunu kwanke to abi so ofa sa kwan no so a sa ene gie no tumi ba wi a mo mada ya mo ntan ngro mo ba du 3.1 ya mo ntan ngro be kwana akwala no ne nsa hye ne kam be kwana akwala no awro no ho be kwana niema bi utira ye ya ade bi be fifiri a woni be ba ahoso na yese sa abrante die bi na do no a ba se be du bebi na ye de ahye sa ye honhum bi okay do na anya honhum atenka ne niema bi ha asese ewura ni mu no ye ntumi an control okay me giri say awofo say teacher fo wo say yetumi develop niema bi a ye betumi training kwala betete o ma dwene won wakodu certain standard bi a Tofiakwa na ma na ebo mo be hu kwan fa so ye hu adwuma okay mate asopa nyimi dase ma Mary ye nyina ye di ho fo e matan a ye wo fie ye mana esi from 10 going ho no e kono me ma no kra de ya ne ya dwen ko mo so kra titu ya na se ma na ye ni sa anhwe na obi akofa no na waye ne bone ba me ma ne de ya dwen ko mo so erade mfa nche yen me say me ma for sa de no aye me say asem di nyamsom na atenti o muntimi nye but wodru sa bre na atenka eye natural ebe ni mu na ha na ya nhwe amwa wo mo an control wo mo na moreover wasan so akọ
ka akɔ baabi a oni awofoɔ nkyɛn ne deɛ these things are likely to happen enti yɛnsrɛ sɛ yɛmfa adesuadeɛ mfiri mmatan a yɛwɔ mma a ɛte saa no na yɛ monitor wɔ mo ɔhɔ abɔwura ɔhyɛ bathroom a tetokrom hɔ of late saa na yɛ anam yɛ but yɛ anam sɛ feel bad ɔmo kɔhyɛ wa din a yɛ anam pɛ sɛ menya access yeah na suspicious sa so man we need n'akyi na wo bisa ne niema bi because adeɛ bi on say pie free omo dayem na omo de aba honam eniso eninti yen hye no nso pa matan a ye wosa tofi unim sa adeɛ ya boy yi kan say wokotare dua ho nipa dom esi pa o edwom ube hun say obi be ma bi na mototare ma to de aya say stampede say ni nyina omo de ya sa de no mre bi metena aka mu nipa on say car first enekura na aye 3 ya first na 4 eyi no na eyi be ma ne nsa ehye ma ya asese me hu say didi kɔ na me twe ne nsa na me to twe na me se na da die aho kyerɛ de ayi nko a de na wonim sɛ ye ho ye car no mu a kyerɛ so omo fa sa opportunity no yes I near money nyina enti very careful take care mo ne be ma te aye ma wadwene mra ho so ya na yes a ho kire bi nti na you know to so de ho twitwiw ya na ade okay minister papa tell na ye nkona ye ma afre saki ye na be trans na ye be kinkan papa wana ma mesro me ma me bi hwe me ho na ono no on pay exposure okay wa sending message bi aba o se me kan kire o se Maminkan was it the best spiritual education on radio so far? And then I'm paying some okay. I say it's called spiritual enlightenment. Now I say your team should continue with the work. Okay. In the beginning, you encounter challenges because people are not used to this kind of teachings, but with time, it will yield positive results. Okay. You are creating awareness. God bless you all. The honest, truth, to be honest, truth is bitter. Okay. Tell your boss, okay. One day, he should teach about the difference between spirituality and religion. Okay. Maame no se yebebaso dwumadie na odin se twi se be ya chief so ha o se dwumadie na yedin we no wo ye adwuma mpani kase pa na me maame no onpe se ni expose ya Tofiakwa wo se dwumadie na yedin eye education kase pa ye dey ma enkrofo na ahyase de ebehia yebenya attack because no kreka edin na o se opese ebre bi beba no ye nchechre spirituality yeah masa mumenya ni nkwana me time na so misro aka 14 minutes na so me sorry kwamna na we bisa o sa ho kire o breu ko time no kwamna misro na wo bia me no didie e beta na o san ya bisa so me katwi konkron wa say ebre bi so a obesese en chechre ahonhom sem ene osom aha e kire ahonhom sem na papa minu asma okay no yeah am I hu no say eni ho yeah koso pa na enanom ne ajanom a mo manko a dadan ba ko mu no ye besere mo say eya mo mbom prin kra no na me de da bia asem we meka ebi mu ne me nya adwene ba still me papa makani me nchi de wona me ya adwene ebra so say I was say awofo e emofra sex education yen kyerɛkyerɛ nkura saa nima we nyina na yemo mu hunu se unru emfie sei na okɔ saa de no ho a how de bebre how we na de bebre Africa Ghana ya adwin sɛ yɛbɔ saa nima we so a ɛyɛ musuo nanso edi enya pa so gayism ne lesbianism ne saa nima we nyina no ɛyɛ school ne saa we num ne nkura won abɔnte na ɛde yɛwura saa nima we mu nanso Tofiakwa enam se yentimi nkyerɛkyerɛ wo fie enti no
ne namfo ene nneema etimi lay omo into saa anima no nti me de I still take my stance say ye besere say emofra no do level bi a omo timete nneema ase a empanimfo nkyerɛkyerɛ saa anima wei okay eno nti na nyame adom Fakye dwumadie e de saa education wei no eba hwɛ gay semba ya na ye ka ho asɛm na bebre nim se ni ho papa se say de ya gye atom se ene ye nete na me record wo studio bi on na da bia me ko ha branch bi ono obonyamenyom a eye Sompa 93.1 SDN branch no ba studio wa wo hu me bia wo hu feel a nice guy but na akoso anam say no bema de me ma dwene mu say bema de ni say na so kan fo yonko bema bebre sa afina kwa na kan fo me adodo enti one day na me nya akoduro ka kire studio guy ni say the video ya bray wo ba o si kan fo me no me ntia say one was say hey you're very careful oye gay wow akwa bi a radio presenter wa Accra through Facebook and on one hwehwe machi kwa papa just a man post two picture unto a friend say WhatsApp I have the message I me makra ma blocking no do be see you a nice guy one intimate them say obi e bema na wo ye bema na o kamfo amana broso a e wo ba bi e de wo kwa akɔwie san enema na ekoso okay Tofiakwa me ni now bla yɛmfa ma frɛ phone yɛmfa bɛre ma frɛ phone yɛmfa bɛre ma frɛ phone Saki yɛnhwɛ sɛ bi a 102 ibi a ebetimi akenka na afɛ de mimi ahoma no na amanfo nso emre mo messages near be 70 ane o ko kenka no we enti bi ka me hu se ne be no Tofiakwa Gabriel, I'm watching. I was good morning, Tofi. I like you. Okay. Gladys Jechiwa say well done, bra Kwabena. Yes. Okay. No. Yes. Yeah. Robert Gilly or Gilly. True story, pa. You guys know story about this animal. He say one who has no say. Yeah. Felix Opon say Nana Kojo Opon Bampenase watching you live. Kofi Usu was a powerful show. Tofi, you teach us power. God bless you. Ryan Akwesiteri Aslim was say I've learned something today. Felix upon the emojis, love emojis, a thumbs up on the flowers and they be go on a love emoji. Yanko and Felix, no, Yanko Holy Boy, the Packer, was a wonderful creature. Angie, Amma say true powerful song. And I be Chisteria so they were wabato. Nana Kojo vibes. I say live from Dubai. Rashid this was say, hey, Ejakabna, your nephew, come around him. Rashid, okay. Ryan Asabe, I say I'm watching you live from Saudi Arabia. I love this program. Fellas, the emojis in corner the bar. That's Gabriel Martin say, Kwabena Kesi, the good man. God bless you. Tactics man who say, good morning to you. Watching you live from Makum. Awampo. Hey, Udino. Awampo. Okay. Tofiakwa, wonderful show from Bofodo. Yeah. I think so because I've learned something this morning. Okay. Gladys Jechiwa, I say God bless you, Tofi. Nana also say watching you live from Italy. Thank you, Pa. God bless you. Shiraba Seth Udru, so you are speaking the truth. Boss, this is common in our SDA churches. God should have mercy on us. We all bear this pains. Okay. Nana Kwame Brefun Shira, say truth indeed. It's like the surgeon's knife. It cuts and heals. Yeah. You say kind of yeah. You try on na ya there. Sound of so can. Yeah, Bernard Ashes. I was watching you live from Sunyane. Nana Bafo, I say good morning to you all. I'm watching you in UK Redditch. Okay, that's Hannah Arthur. I will say good morning, Tofi, and your team. Hannah Arthur beam was a good program. Okay. Nana Bafo, you're doing good job. Keep it up, okay. Amma Eji wa say no be say so sad. In Shiraba as I be must say asemo Prince Esiako Memphis. Was so sad. God will punish the man who led him to this act. Watching you live from Amantin in Shiraba as I about say. In fact, our children are at high risk. Tofi, what they watch and see, they want to practice. The use of phone and easy access to the internet to watch porno. Okay. And in
I say, and our living system. Okay. Uncle Joe, Fanti Newtown. I say, good morning, Tofi and the crew. I'm enjoying the show at Fanti Newtown. Bismarck, Bona. I say, I'm watching you live from Jacobu. Okay, the embodied so Bismarck Bona, right. What do we say? Messages way. It's in few more. The kind buy and send away banner. And also be it's I don't for them. Mi mano na na ya e de bi buy. Kofu usu de bi buy. Buansi Prince de bi buy. Mensa Safo de bi buy. Ebenezer Temens de bi buy. Afi Isaac Dente, Felix Chibafo, usu kwabena na nekia. Gideon Kwatin, Nanama William Boachi, Derek Asante, J. Ann. No, sorry, Angie. Or did we buy Danny Best? Did you buy Richard? Who did you buy? Eddie Brown Jr., William Patrick, Lord Stark, the Gladys Chechua, Citizen Kwame, Asante, did we buy Gabriel Martin, Robert Gilly? Okay, right. Into Tofi, me that's it. Okay, me that's it. Wait, every Mr. Dapaho, or say, I'm very sad this morning, Papa. Nyahwe na wiase no sana emutie. By the way, or see, ye can't truth, ye cannot cry, and actually nipa. We dear, yen sana nyame aboyin. Ade e fa no kure ntimi mfansi se eye ma sori se ye den no kure oka no wa free ye kunkura waja bibi wa chiri ye wa ha se ade bia ye be hu a esai nipa brabo no ye beka ho asem mfa ho ba bi free ye stresse o ya brante na usi so a ba yiro hu ya adwumaden ene bebo Sumnyame badi ya juma emfa utamu nyina ma sorry sumnyame ya juma eno ne wodachi abusiafo mami mi ahoma no 0551931931 0551931931 0548931931 afedie yemra na yemo enkobo me bacha wo ba na watwa so na unian so atimi abaso ebi kakra bacha wodi ni ba bi aframe free me bacha 21st clinic exam overseas ewa na me bacha madru anapai 223 ke do gas oven papa azondian kamo enka onso ke nokura me se ba se Tofiakwa se one ye ni ye akasi banum na non duabo one ye ni ye kura aje atu e ba cha osesa maji me mfom so atu me da CP na manager Daniel nokura 21st clinic ya me shira na mama papa mate aso o ka djuma ho asem na mani age pa na mani age eduru be ka se ai ana de bia o mre nyina ya djuma o de omre obi nso pa be se a na oba wa wo ya djuma ho o wa sori ni mo wa de ni mre nyina e wa sori ni o yese ba to pa be se na oba wa wo ya djuma ho o wa ma na wa se wo ye ni pa body ni utiri mo den but wo so de omre nyina ada ana de omre nyina yese na wo bo organ wo bo we sofo and de correction hwe ni masku na wo te ho obi ya djuma na wo ko ba no ho be se a ye wa sori kase bi wo ha aso se bi body a ye mbeso ni nkwala no no ye djuma ni ya sori ni nyina no omo mpa djuma omo nya djuma anu na no omo pushi ni na omo ko pa be se no se ai pa sori ba omo nya djuma anko na buru ni nya djuma mate ana omo de pressure to lo so ana mi na o de baka enti mo wa sori mo yiri mo nya djuma mate me da se bacha wodi ni ba bi aframe free Ige Tofiakwa ajekum United States of Propo ate ajekum yanko emi depa se we no credit mbeka yeso callers yese beka no crash dem we throw time ade man de yempe eso do okay DJ de be boy eso 3 hours pa na me 5 minutes ya ni you abi correct ati aje ma me ko banim o team na no me very good Kwabrakase ofri krobezo ofri afo me ha me ho no watena banye ni group a no awurade nyame wo ye guru papa Sompa de onim say team no ano den team ni very perfect
no tisi baby Muslims ni Christians no can say bi that Christopher the him bebre na kamforo e woti kampa kremoni wo ye adwuma tam no so akobom pa obesa abetoa so no o mo tete wo zazika o mo wo no kamforo na Christo ni betra so de musa na o kasa no kari bi chato o so de transfer de mo na fasika ni bi nsie na kosofo no so mo wa na de nam ze sofo kirimo odin omo ba sofo ma mo mo omo so fasika ni bi nsie ama mate chikeje kumpa bajo udini ba we afre me free me chiawo me nana me yuzo me nana me pacho aha no ene Sompa FM no bacho you aha aye Sompa ye kofiata bacho ye kofiata ni why Nana mpacho mi janka sanka ne boshe ba bwachi ya dum do no pata so ate okay senior mama nti me jamba pa ma ke nim ni ke du yo wo bia na tobi anopa me bla odi yakọ abe wa mama fi me kura papa me kai mra na me do mo no onini makum akoma 5 wow na wo be ma onini ya abo a ni ti na wo ho no no o kan se bi ni ti dade se dade o odi se kan akura bo a se kan ni mu nyina bebu enti no ti de pimwa wo to ho a won so bebu ndi onini ya abo a o ye strong ba na to fe ene makasa onyame afam akasa so fi maame ensem o maka na mmehu se nyame dwuma ye obi a oye eni odi ye adwuma oye business anka papa religion de America sanko fo yo moti social media say yesu ni ho ne bible existing nko o mun nsem ne mo mo asem ba ku yo mo ka to fi enne magi sa asem nadi o se wadwe na ye adwuma oni pedua ne bre yes so mo ye fa adwene nto ho jama religion amani pe bre ene ma se yi gu maba wa abortion nyina finya religion e bae omo dia haye nti ye pese ye se ma ya no mo na bible ma no mo nim nyame no mo nim se okofo obi da ebone wo ne oba eda na nwa na ebone papa ye nya dwuma bebre nsese ye be kwa so fie de nya ho na ye bompa ye nyame tie ye papa nyame ja wonyam kase bo sheba menka me da se bajo udini ba bi afre me free Tofiakwa me mo cha no be me yuzo be me na onye be ma na go ma no ti mo ga sha ha me hey nana be ma ba ami ndio nana okay te mini mami bi na mami ne kwa sorry pra son dem do ho sa fi she bi brera awu so ni se so asabi o ha asafo no so no mami no ebra ne ma so ne mami ne papa wale aya ifro mami ne fi ason dem no so abran ke na nyina be yesofo emu aye se ye process appreciation ni agigi ne ma bibi e dia masofo no we na mami yale ye we na wo sem so fi ya wo na wo nya wo wa mami e se fi ason de o e ma wo mami no papa na e chomo ko da ya ye de wo no wo ti ni ta mi akọ no yi ko master no yi aso ko ni ba ko no mato ayi ni ba ko na aka wo ko mami no mami no saka no sa asafo ni na nko bi e na wo ya na me so ya wo ti program no Tofiakwa ye no o si na na mo wa me e mo de ne be nyina so asafo no ayi asafo wo dwuma nyina aso da ho do no fu tai Tofi ko na ntan fi na wa me ku ya mera ye me ba me cho 10 abo but mami fa course no kakra let's be 5 minutes bi na nyesa but o me ha me ba cho udi ni ba bi afre me free ami ba che mi dia ni ko je poku ami ko free at market papa temikafe ojo mami ntio na mi sha ne futua so dia o de mi sha pa makase fa asoso dia o kwa so ne adwuma o bi se na wan kasa no tempa adwuma ye ya me fa sa ya adwuma fa o nya gusim sa tu ya blanti ya bo moteze so le adwuma ne ye so ba ko ye dia yesu mo de no susu ya fa o se ye adwuma na dia adwuma tikire ya malo amani bi dinu mo pebre ati tie safutu namwe nam kristo sono enjina ya debia ko ya adwuma na bre asa e mo la ma so le kura no me da se kamera me ba cho udi ni ba bi afre me free hello mami takrade kwasa free takrade okay twen free tv no why na ye ni nkomo ba cho me ni aba
Papa, Tofiakwa ni. Mebacho you Obapa. Mebacho. Me say asole di enya papa. When me sum or some papa. Ah, men you want to bia. Me mami hu ye obiama asole am wom United Church of God. Obi anti wo. Beti ene obia me no sum wo takade no. Wa ma obi wo wi ni ba onu mum tumi bai e be share me mami. Kafra. Ni wo bai me bra wi. Me sabaku wi. Beti ene Ada wa ma sorry na mani ana because I me wan de wo kan say obi a ma de ayira wo atamfo kra wo dofo wo sorry no metumi firi ha kɔ yeji metumi firi ha kɔ makango ayenti okay ebia na twi no na ne ka no aha ebia na nipa nka o hwɛ sɛ wo mbeba no ana ebia o mantumi amba saa na ebia beka because ayi de yira wo asɔre mu a wo tamfo kra wo obi a wo yɛ odofo pacha wudi ni ba bia afrɛ me free ebene maminti o eni siam ne duma pa mo ye ase ye ne ye bra na oba studio la America ni le bra ye pa achete ne so no wo ti bia sere mu enyi se obetini fisa or how ye bra na ewo mu na ye masturbation dem pa me say ma try severally try anything and so say nyankopon wo he de ta ko be ba me film tinia me ba cho me ba say me share 101 e wo Sompa ha oh okay the free ochine ko no unya bra me pa cho bomodin say obeba na say your number 0266 30 37 33 no mo free producer no why okay me da see what was how no free producer e was 0266 30 37 33 0266 30 37 33 pa cho wudi ni ba bia free me free. Hello. Yes sir, wudi ni ba bia free me free. Tofiakwa, good morning. Good morning. About your former compassion, because I can't okay, Mammy Tio Senior. But I can't say a coupon shaman, and I saw for my bed, there is a moon penny park of my coupon. A more poor man Casabotum, and the number of bomb branch, a castle coupon shaman, Damase. Okay, Mate. Macho, we didn't be a frame free. Madame Cassel, I Mago. Okay, Mammy Tio. I Melina Radi but one program now more and now Coladia Abiti who program a couple of okay. Caesar, I don't send you bet yes, Chavis now or fella. I told you. How they say no more I can say into my body. You know the or fella, you better idea. And the other a piece of follow. Obiama mention let wa fere na you dey tell me I don't know beka ozu nyame sem a baje wudi ni ba bia fra me free okay yes sir you ja from Nantechi okay mami dio so okay pa Sompa 93.1 after the entire circle, name no, as I show you the okay. Oh, yes, one thing. Bible says, you many quantity. Oh, if you said, go away, also we talk about and that's only my very was my panel. Oh, when I can't go her, not you can say, oh, the old can go to many panel. And so thinking, oh, Mate, asama yake obi beka say sebe ya am say ya paul gidi yeah openyamso say me but say wa nya adwuma ebe hiawo I'm telling you ebe hiawo ya adwuma tam ede ya adwuma yemfa nkotena so dem yemfa nkobɔ mpaye work hard abɛboa wo bacha wodi ni ba bia afra me free me for me Brad Young. Hey, we show you there. We can go what do have you? Kafra. And what is and somehow can say
yɛn fɛ bere nyinaa ntra sɔrɔ dɛm no ɛni bi paa asɔfo bi di hwɛ wɔn nsa ka wohu na ka wɔn sa hwɛ yɛsɛ asɛ o bɔ ɔmo asɔrɔ ma na sɔn yɛsɛ nokura paa na ɔka no yɛsɛ nyame si yɛn fa ne nsia yɛ adwuma yɛn fa da kɔntontom no yɛde ɛda ne nyinaa all day all night ne yɛde yɛ ɛte asɔrɔ dɛm ne yɛ adwuma egu nyame nka ho me kyɛ pɛtɛ hyɛ mo aten ɔgya mate me da se me fa last call na me nwie if before we are me fa bi because me brain aso apa ho pacha odi ni ba bi afre me free me kete fura tunso okay be man pacha ma minti odin we me mo mi din akra aka no kan say yeah boy na ba kan che ya kan no so prepa ya ka se bi atom da me misusa nam so pa nam so na hali ne to me ma yesa from me ya 25 years na me aka no say de me kono ma hwe ya nam be ma ya mre etimi die me for so die be 5 years ni me ya 30 years be 5 years ni me ya ka ni bi and so would it tell so betimi ya betimi die. Okay, but that's so a powerful testimony. I say the air coso no obetumi agyae sasa no nkwan me de me de atwa to me panel members mo me nyae na because time aso na me fi say yakasa pi nyankopon enhyira obi a otie yen wote minister IBG nka wote nana kwabra kese wote nka ahaban mu hene na wote asopanyi justice yeboa me de yeboa be ma ho masa kwotena se asopanyi justice osei ha wote nka na wote obatan ma Mary ye maami a ye ni ne ho agro ekra ono nso wote nka saki na production no oda no na yima obo adwuma tan obo adwuma ba bia yima be ko investigation obeye amo say yes obo adwuma yima osoro nyankopon enhyirawo unim say ono anso na edu Sunday kro mama taade ehye o na adwuma a oye no nti yima ya no mama huni yi se da be ya mekira amanfo kwa ma omo nso because the way ahwehwam de no aha on papa ne nsa kwa handi o say ono nso nsa edi bonkum mu no ana ete a ye de esra yima God bless you nyankopon enhyirawo ena aki ena ne oye production nyina de ma yen Facebook ni YouTube ahwe yen nyina bia utie yen ukọ asori ba ukọ Sompa TV on YouTube a obetimi akwa akohye ahwe programming nyina live bia na wokọ nimsa mo waso de mo ya na niam ahyehye mo aso amutie ha enya asem ketewa nti wo de oba ubenya full video no eda ho ahwe ewo Sompa TV ewo YouTube ena Facebook no nso eye Sompa 93.1 FM ena sompaonline.com ene tara1media.com nyina nso no jumadi ene so kra de makache o say oko Play Store ho na me pa che download a Sompa app ewo ho kama wo number bia wo phone no so no Android phone no so no o type so ade ye bia no na eba live nyankopon enhyira mo nyankopon so ya adoma ochena ye be hia no nan ewo na menim dwumadie so mene yenua ba se urade man kwan dia eni yenua ba bi bedi nkomo Africa Canada what ebia na wate na sem no bi pen but we dey exclusive bi bisronko ewo nkomo aye bedi efri na menim no because waka o se offer your subontin so ono nso ye beko na yakọ akosra no bre no so a me de betudwa amo ahu dey no na ye nyina abom akosra no nyankopon ento no bo ase na onhyira me jaha ede ama me ankasa me ba wisdom na ode nyomba ako oto no na kyese ye nso no ede dwumadie no eba na wie ya eno no nyankopon enhyira me da se aha eye Sompa Dr. Franka Waje and Dr. Blessed Foster nyankopon enhyira mo me fa sida ema 21st clinic omo eka ho bi na me di show yi ebre wo sanso ena J-Bag driving school enso adaroma ena me di dwumadie ebre wo Erade enka ho mejawo ama meba no na ode wo wie Tofiakwa matewasie Tofiakwa matewasie Messi me mama ni sumi chire mi poya na minimo na minimfa na me mo afiri bebo na minim sa me mo ina free onyame nko anchen oh yeah oh
refu emu mo how beba amani beba if you say wakadenda wasi wo Kristo ni ene de sorry to know and not then I'm sorry brimwa bebe ho sa debi minsuo Yehowa ni mehafua die oshe unu ontonko die oshe unu anope onayo mori maokra enimu Yehowa ni urefu Minia wakwa manimu auraho Anope asembi atua Sumbo wanie ni sunkwano Udebi enyum Radio numiensa Ni chiche muba kwa ekonoa Wone emompa ebia Kase uwe Wone mehafo Anope Enunti she amio oh mami there from where did it be na uja mi kwensu enju bi hu na ojojo me cry papa udinti semina mesum kabibomo a mena maduto ani o Sompa mi die mi sohio aya wabane opomano na mama rechitre yenkasa mensuo ya boy Sompa why minya fawa one oda nyina tu nyame animu ompaibom na nyame ba kwama o arefu nyina oremma umremuda Yehowa ni urefu aminia die oshe unu ontonko na wada ani ontonko na wada brother shadi senya mimpa o orima okra enimu ai Yehowa ni urefu aminia die oshe unu anope mensuni arewo we don't pay obeko ama o minia nyame oma umrengunda Yehowa ne urefu de oje unu ontonko de oje unu onaye ai orima okra enimu Yehowa ni urefu Yehowa ni urefu ya boy ya back Sompa ya boy ya back Sompa